Hebas. ABA Hebas. Also for 3 days. Also for you and me. Also for Branche. Also for Rasta. Bromai Dokota Kunili no. You was Santimemu. One on that ABA Hebas Center. Say you glaucoma. Nasa cataract. You can't say it. Woko when you near. You will press you. Yan Shafi Sheniwa. Yan Fadrosu. We so. And one is a woody didicake. And Santam Shim when this was the whole clay. Wouldn't how cry. Say a number how padia. Be a better net. So what about the bridge of Kojo Takrano? And crowd the qua be ever some nut Kenyan who pay me. Will dry a friend is some manpower. No never more put you must have branch. Everyone so ya Cassian or the mining crew. Ebenezer Preparatory School. Akoma senso. Benu ABA Hebas and our quadra so Jinasi and Jinasi toilet in a Juma, a Joda Copy Memeneda. I was 0541 565 199. ABA Hebas Center. Maniswa da ho. Ofa, na se hoja odi eduma sonko. Uzo won. Me hu pa. Me no edu no se ofa. Wa ka koso. Ni nyina eye e Papsco Herbal Capsules. E bibiduro ni aye ne to paye. Onu ma no pa mienu, enwure mienu. Eduma dia ne se eboa brebo no. E ma brebo ni eduma yi. Enuane ye di. Nsu aye nom ni nyina no. E ko ye mo brebo no ni di hu eduma yi. De papa no na nipadua na fa. De enye papa no so no. Na ne so abesere ko. E ma nipadua enya nkoden. Adefu bi e ko nipadua mbia no. Boa ayifu wagya nu e best kwabonche e no be even ya ni kasa no say casco e ba center na kofasa aduro diaba Ofa, we dey mesra mamba ko pe na no nya hode ni bi unia okọ so bia wo so pe e Papsco e ba cap obenya bi enti we ni de nya de be so enti ko na ko pe bi to e Pasco hey and Papsco Herbal Capsules me acrobat my Jimwadi. Yes! And Koda omu enya enfie edumi no entumi enumbi. Apem for anyone one mama fan for enso entumi enumbi. FDA agi ejodie yi enkrato yi ato. Akoma FM 87.9 Kumasi. Baby, baby, oh humble baby, ayaka baby, oh humble baby, this Akoma dance your na yet to me gatsna all day. This Akoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma ejo, Akoma ejo, you never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, you never made it to Mommy Cardi and Cosiri, Mommy Cardi and Cosiri, Asenti and Cosiri, a new breed and Cosiri. This Akoma dance your na yet to me gatsna all day. This Akoma dance your na yet to me gatsna all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to. Oh, I thought I was Nekwanwa. Akwa run a bisa. Miss Afona, the soft ladies, me in full so the gentlemen. In Pepe, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my can no I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi.
passing in my blood. Yansa, no prayer, and then my way out my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me never make it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me never make it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never make a little Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never make a little Disakoma edanciona yet to me gatina order. Disakoma edanciona yet to me gatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never make a little Disakoma edanciona yet to me gatina order. Disakoma edanciona yet to me gatina order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never make a little Akoma ejo, Akoma ejo. So no beda papa ko so basa ehyiamu Mami, Akoma FM 87.9 Kumasi. Ismail, benari pa. So wa ma ente se manka tabe mata. E me ka chere. Benari akasa. Ano enye media na so obi aso me kan kire me say because girl kan sa no ye kwotena ase no say ya bufuo na e mo de kan ye. Nti ebi so betumi abase boy no sa be ma no ne nyinsen no eseye ye. Ebetumi so abasa say bi ono so nyinsen no a na woni frisia enyinsen ye no ebi a eseye nti wo de no na abetomu ene ya wo no enu so betumi abasa Akoma FM 87.9 bebe so bia me say akwala no meji no ma me nkona me ne frisia ma me enkodi nkomo ma me mo aho Ya, yana. oba pa na pom te sen Akoma ho. ya da Krista say me pacho me fra wa wie ya na enye bone na abrantie bi e fra ni Ishman Akron na ede na asma betu anim a woka say wone oba Felicia wone no kodi agoro ya na che say abusua no kra munnimu Emma ebedi fi mu bai bia eseye nti wo de no na abetomu ene ya eche say akwala no enye media na so obi aso me kan kire me say because girl kan sa no ye kwotena ase Mami. Ya, yana. oba pa na pom te sen Akoma ho. ya da Krista say me pacho me fra wa wie ya na enye bone na abrantie bi e fra ni Ishman Akron na ede na asma betu anim a woka say wone oba Felicia wone no kodi agoro ya na che say abusua no kra munnimu Emma ebebi free mu bai but say ekire no na be ma foforo so oni ni di nkomo no so cancer se na obey ne nanyem ne ho nsem bebre wadawro ma wo asem yi sa beto wanimu a ede na wonim kakra fa ho Mami, Akoma FM 87.9 Ay, Mareka. Ismail, benari pa. So wa ma ente se manka tabe mata. E me ka chere. Benari akasa. Ismail benari eni menka. Eni na tele. Akoma FM 87.9 Kumasi. remember to me that say masem nyane say
emi betwe me ne abayo bi kola no enye me dia na so obi aso me kan kire me say because girl no ka sua no kra munnimu Mami, the Basati. Akuma FM 87. I, Marika, Ismail, I will be married. So, Obama, and to say, Marcus Abamasa, America, I will be married at that time. Ismail will be married a woman car. Any nothing less. ti asɛm a wɔde baeɛ no Akuma FM 87.9 Kumasi. emi betwe me ne abayo bi ebetenan ewo empratwen kwan so be sabre na me wu school secondary school then time no so awie junior high school ebetenan no endi anche endi boso me kura na otu kwan efi ekru na ye wo mu no but sabre na me nkrafo no so nkrafo no ntino yante ye honka for so almost be 3 years enti numu no metete se baabi owo no esi one obi eti oho enti ma me to my dream Akuma FM etire na oba na me hunu na bidisa no odinai se enye no kre na etire me bɔno no obekan se obeji tumu se eye no kre na se de ekoye na yemi no nyina na obi ante ne ho nkanti na no so fi se me so ma to my dream a ma pebi ene ma oye sabat se no omontema tete enti no nti ho no minimum ye san eto aso ti eto aso no ho no osabe tu kwan bi bet wan ko previously ba bia okoye no this time round no oko aguna so edru then time na me so mawie school me chira the private school bi mo odan ti Akuma FM 87 na me crafon ono su crafon nti na communication ekoso ti e frey ho ye din komo ne ade a ti yenkomo ni die mu no bedu na obobo obi din o me ko me bra ho no enam so ne ne yero mo tesem room nti me ko ni pause masie bi wa ne dem na me ko hye ehwe tv ne ade bi wa me bra ne yere hye dem din ko mi ntimi ngotena mo nche nti na se me ko hye ni pause masi edema for ti na obobo sa ni pani din bet me ne de ma dwen anko bibia so ti didi mu ana one time obe frame me be ka kire me se ne kwan do se obewo ansa na wasua akosua adwuma mse na yede asem na o kana saa no se o kwan do awo se ai na ohu omo a omo awo anaso mu kran kwala ba akwa omo di sua adwuma eye ne fe nti no ono so nya ya nka wanya bibisa mse nti me de na me fi se it was a joke nti no ma mfa no serious issue bia ti komo yeguso ayedidi ye ho komo na one time e bai se oba be srame ti obai ade china okoye ti okoye no anche na ofre me se onyem am se ayo ti okansa na o se menko kura na menkobo na wofo amane se BBC na abanam se yoda bi yenye ne sa menti bi da se me na me soma ade na aba no me sign the report echo menti bi danti se be yanka ada se wo na wo bekọ akoka ana se wo bekọ na wawofo omhunu mu bisa na ya to aso efri honom na me de mentimi enkonkobo sa amane no asi you nti obesin ko ekura okoye na ho de minim se bia ono na ekokan yo se na wofo na omhu bisa no ho de na minim ti me ho na ne bra pani ba ko frɛ me phone so se ne papa so hia me ne me edi nkomo ti okan sa me de me hu de nti a omo frɛ me no so like it's a nice share weekends nti me koye ti me koye Saturday me ko mu ho ofie but me ko ofie na wofo no eni ho nti omo de encourage se omo wa afuom nti se me ba memra bebia omo wo no ampanyampa me koye me ko mo nchen wa afuom ho no na me koye na omo de amane ne bo me se omo ba no se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no o se one me enenyem nti no me so de na me wo kan na ana me si ya no kre se eye me ti e ka sa na omo ka chem si o mate na mum no omo ni bibia aka omo ni bibia aka omo ma wo fo nche me ka hwe enkyere omo mehwe mo ba no se me fi se
metimi abo me yahwe na oho se enti sanso a omo mehwe omo ade na wawo so wo na mehwe me ba mehwe me ba na omo so omo hwe omo ba enti na omo ni minni bibia kanti no metimi akọ okay ti omo kan santi me yesa me kọ na omo sa frɛ me se memra na me san machi e ba ye me ba na omo bisa me senti se ekoba so omo behu mabusuafo a hwan nchen na omo mra na me kyerɛ me so me na ɛwɔ hɔ me ma me kuma no so wɔ hɔ me sisters nso wɔ hɔ no nti no omo metimi aba omo nchen na me kɔ fie but me kɔ no man kɔ bɔ mabusuafo ama ne sɛ bibi sei na aba na aja me kɔ fo car kɔ odan ti mo mo na mabusuafo ɛfrɛ me sɛ me mra na nkomo bi wɔ hɔ na yendi na me ba fie me ba fie no mo de asɛm no to manim sɛ abaga na busuafo aba omo nchen sɛ me ne omo ba no enyem nti omo bisa me ansa na yetu anamon na ye nokre be na me se aye nokre mia na me se okay nti sisi akoba sɛ o sɛ yetu anamon na yekohu busua no na nsɛm kan bia oho bia no yaka ti me ne mabusuafo tu anamon ekɔ omo nchen na yekɔtena ase sɛ oba bema wahyɛ oba nyinsen na yekɔka ho asɛm yekɔtena ase ho na ekoba sɛ kwasiabu abamu nti na o sɛ bitua kwasiabu sika ne ade ti omo charge me 2000 Ghana cedis ama ye print so a ma ebegina 700 cedis okay na ɛho nyema bi ɛsɛ metoto ntoma empaboa panties ne brazier ne ade otutu amaba no me patcho an ene ade ti sika no de bra ebegina 700 cedis no instantly ho na me gina me na so tua 100 cedis nti ebeka 600 cedis okay ena kakra na niama no metimi eto niama ni nyina na sika 600 cedis na kai no me bomoden etuamu 300 asat now say me ka say sa 300 na Canada so ho no ma nya entuaye ntina say sika no metuamu 400 na niama na ka ho no de meto ni nyina okay ti fi ho na akoba se o se mehwe opemfo no akopem se obewo ti mafom dia yese meye bia de omo anka se obia na ohu bibia ho no obia ohu bibia ehu ebedi adanse yese de metimi bia de meye e de hwe oba no kwapem se owoye nso okowo hospital ene ade nde sekan e kan ne ade nti ni nyina no me bom me homode eye de metimi nyina e wo ho eyi ni free hospital ne ade nyina ba fie mreso se yi abofra ne pie ne atu ne din niama ye behia ne ade nyina e bomode nya emu bia ba kokora ankam enya ne nyina ma ye de to abofra no edin fi ho me hwa abofra na obi oho bia di adanse ono abayo na nkasa kora be di adanse sa akola no na onye obi a niama ehia ne da empaboa entade ne ade de ebi ehia abofra ne da na ono maame na nkasa kora so esa me bɔ me ho modern aye mafom de bia metimi aye bia kopem sa akola no nya 2 years okay na abayo na wofo de to manim se no ombeso mo ba no ekɔ adwumam na ombete abofra no na omama mo ba no akɔ adwumam na adwuma na ɔkɔ mu no se me fi se ma ho de betimi na metimi aboa ma yahwɛ na adwuma num na owie na ma ware na ekwan da hɔ se me ntimi nso a me ba na wɔ hɔ no menhwɛ me ba setama wone no efefro no na onyankosu adwuma no adwuma no de o ma meti ase se okɔ kasoa no okɔ adwuma num na bibinti osan ejaye enti asa that time de me am de mani hu se na ɔwɔ machine okay ɔwɔ hɔ enti omde to manim se si ompɛ mo ba no ekosua adwuma nti se metimi a memmoa se mentimi nso a menhwɛ me ba no that time na me nso na me person ka me ko school nti na hɔ no manfa no yinti no me ka kire ne se o sa na tie dia miniska dia kakra metimi aye 87.9 FM na Akoma mu Nsem dwumadi braso a Friday edition efiada bi eye guy na je say efiada bi ete eno nti ye de Akoma mu Nsem dwumadi bramu a na wotini na je say Marcos atena dwam na nakwa koko ewo ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba wonom so ewo fidua yi emo sikapa Ismail Hayward ebomi chidom ene adontene obaya wa ha na fe Beluchi eni Joe womo so ede ye ko social media
Facebook no Akoma 87.9 FM follow yɛn ɛwɔ Facebook like comment no wa share ɛde ama yɛn yadɔfo yɛwɔ Facebook no mun follow yɛn na mun share ma yɛn like page ne so na mun kɔ so asɛm bɛ share na yɛtumi ɛnya more followers ɛwɔ yɛn Facebook page hɔ sanso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 Akoma 879 no bomodi se obe subscribe and also yen viewers ɛwɔ hɔ madama mon subscribe page ni ma yen na uwi a obehu se adɔma bi ɛwɔ hɔ ketewa bi saa na wamia so na kyerɛ sɛ brand so a wobenya notification no na wɔn so wahwɛ bi na wahye sharing is caring ɛno nti share ɛfa ma yɛ o share na afoforo nso atumi anya bi na wɔnom ahwɛ na atumi aboa na bibia ayɛ kama na onso wo hwɛ no na unim obi a wɔno nso obi di asisisɛm bi edi no ɛha no wadama na wonso wabɔ na beti na waka kyerɛ sɛ ehia wo a mengu wunti ɛna Akoma FM ɛwɔ hɔ na wɔde Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbrɛ mu no nti wo ha wo a enwendwe ne ho na engu wo ha wo amfa nhyɛ wo ho kɔnmaduro ngu wo ha wo a baabi a baako a wɔsɔ de kɔ ɛyɛ Akoma mu nsɛm so Marcos ɛne abadwafo ɛbɛhwɛ na deɛ wɔsi yɛ fa ho no yɛtumi ayɛ ne saa pɛpɛpɛ ɛde ama mo nti yɛwɔ Kumase askoa yɛne Kumase mall main entrance no ɛna edi ɛnhwɛ ne mu ɛna obi say wakasi yɛwɔ mall ne inside ɛna me say there bi yɛne inside yɛne mall no main entrance no ubewura mu no ano na wahwɛ opposite ubehunu sɛ abronsam bi esi hɔ na yɛatwerɛ ne mu Akoma FM ɛhɔ a ubehunu sɛ adwumayɛfo no kora banners no ɛbobɔbɔ anim hɔ saa kama na kyerɛ sɛ wahunu nti woba na sɛ ofom kwane afrɛ production line 055260 1529 055260 1529 055260 1529 obi so mo Kumase ntie ne Kumase asema na sa Ashanti regional sempe na worom ka me pacho da bi ya isa brojuma haban ye tretre ba bi a mu na oba ne sign call Suadro ti wo free Suadro eba no na wo fra branch na o ka kire ne se yes me nkɔ na me nkɔ sua adwuma na emom me kondo awo me eya se me hu wo mo sua adwuma no a wo no a wɔn bɛdi wɔn akyi no a ɛyɛ ana yɛ me fɛ nti abranteɛ me pɛsɛ one me unyinsɛ me na me wo baako ansa na makɔ akɔsua adwuma ɛna abranteɛ nso tiri mu yɛ no dɛ yɛama no scholarship wɔ anwene kyerɛ ɛhunu sɛ asɛm na ababaa ne ka na asɛm wɔ akɔ obi a n'ani abereyɛ sɛ wɔbɛsua adwuma wɔsɛ me pɛsɛ me nyinsɛn wɔ me kɔndɔ ɛyɛ me fɛ what be that emema ne ade fode yɛde ama ne free saa no wahwene bibia na wo yɛ se wo fa ade ade fode a wo yɛ dan nsɛm fode pampire wo fa na de fode na afei si yɛde obi ba bɛhyɛ ne kɔnwo so obi ba de wui ɛna we yɛ de wɔno ankasa fa yɛ ayɛ no de free mu ba yɛ de ɛne na kyerɛ sɛ but enkomodie bi kɔ so a ɛma abranti adwene bɛyɛ ne ntanta enkanyi nsɛn ne de ka waje wo yɛ bɛma o si nsuo mu ha yɛ bɛma asɛbi ɛso asɛbi ɛnya ado hwa wɔ ne nantɛmo wɛnsuro ɔgye obi ɛhɔ nyinsɛn ba yɛ de ba wɔdwane kora gya wo ba wo wɔgye na nso so akora na nyini kakra bi yɛ no abranti bi frɛ yɛ no nkomodiem no ohunu sɛ akoda yi motere ɛno nko adeɛ mepon ya mema na su ko yi ni afa anunsi ye beka no na mekohia no but mekohia fiada de ye de bibia betimi ya de wo bank kakra wutu anamo na abodwo wo bank kakra ye de nyame ase papa Rashida ena no hene na ofri bae acha so far sama esiofo asaman medase na mame ema ye mame nso akwaba mame memo akwaba ya na pomu nyame adom wudin Dede Salamatu Muhammad my lawyer enu nti mudi se na tie bia no ma ko dia esese ha me nyina ne se ma obi nsu wabufu nkobo ne dua da bi nkobo dua enkoku no enkohwi ase de bi nguso da bi konya abayamane enkotwe sekan ye wo hei dwumadi me se asem bia ni wa enipa nka
nti na yɛte hɛn asɛm bi ɛha wo bia wode tu anamɔ mbra na nsɛm bebree wɔ hɔ akoa bi na wanyem gɛ na ababaawa na wo no wawo so hyɛ hɔ na ɛno so hyɛ kɔna nsɛm bi bɛpiapia firi mu wakɔna wobɛti paa ɛno nti ɛno nso hyɛ wankɔna ɛno yɛde bɛbrɛ mu biribiara tumi se nti efiada deɛ yɛde biribiara bɛtumi ayɛ dɛ ama mo nti sɛdeɛ tie all right fa nipa ne bra ɔbaa so sɛ bɛrima no wonim sɛ wotiri mu fan a na ɔnhwɛ akwadaa no yie fa ne bra yɛbɛdi akyire yɛyɛ nso so nkwasi asɛm so yɛbɛdi akyire na yɛ ne sɛdeɛ ɛteɛ na yɛde ama mo pɛpɛɛpɛ yɛda mo ase nyame nhyɛ papaapa ɔbɛkua afei yɛbɛkɔ one crazy story no nso so one crazy story no nso so na yɛakɔtoa so de afiri ha Rashida na pomote saying nyame adom me we ye papa say enibre has come ohunu ana say the abodwo bank kakra wutu anamo na abodwo bank kakra ye de nyame ase papa Rashida enano hene na ofri bae so far sam esiofo asaman me da say na mame ema ye mame nso akwaba mame me mo akwaba ya na pomu nyame adom wudin Didi Salamatu Muhammad. Okay, salam so free hina by. Sophia Saman. Ehwa bedase. Abrantie you okose obey Rashida nyinse ne maame ana hwan maame no. Pacha yesa. Rashida maame no. Okay, medase. Enu ntie na Rashida maame nso ewo ha obeka de wonim na afei yede de ewo ho. Say Yankan say good news so eba then one kasa wabua. Okay, Rashida. Nano asem a wode ba ye no. Sainti mu bie mu na yentie. Me pacho keka ho mame. Mame pacho. Me fra samai. Mempe me pacho oba de we hia na ye. Eno na akua beka nti ma yehye. Yemko. Mame pacho mene bema bi ko hia ye feni Solomon na mpacho na mene me so ne na ye dokuna ejuma na me ko hia no pacho me ko hia no o mene ne tena vefe as a dating ba emu on ma hu se na no ye nipa bi a na no ye meka se mene ne hia no nyinse bem pacho nyinse mu na me ko kan nsem menyem o je ne fefe kwan so ba eto me bi no na ba mu bui ama o ka se wonye ready se obehwe ba timi nko yi akran Tibacha yesa no mabusa foya ama me sister pay me kwampo ba mu bi tibacha me ba pay na me di nechi okaseti ane ye eka chen say me ba pay ni ye bema bacha onhwe me ema me wo ba no ana ma me ba ne bufu ma me ba ne bonasu bacha ma ye chi ne kotum ne skana ode ma ye se emfa ya abortion no kwampo no me ba wa antwe ama no bacha ne fiefo baaye ema ye ko police station ko yi case ni ba fi Pacho mu de eche yese omeso tickets na ma bia atoto din. Pacho de ba efie no mo ye omafom de kakra ba eduru animo no. Bia atwe no ho afiri. Pacho ne sami bia begu me nkwa me so. Pacho ye fie de bi ni bi. Ma me so my no patient wantimi nkomba emmehwe me ne akora no. Pacho no ana maya na me de jai kope susu ejuma. Ana me. Me susu ejuma na me ye no so no. Me sha emboa me ana me ye kakaka na me stop we. Says I'm a pension with maybe I may because of a crown or community. Sanid man of council, my team siding. I mean to me and shark cranny. Cause Sanid man is scanning my mates with a mark on the Diaco school. Bueno on shark crown. Sakwan Besham Pabro, obey the deal, Obeko school, Pachinina Yemia. Your friend and so I know a card will patch day. No, I can't take on a manage blacklist. Pachakwane yare. Emma me friend and say Solomon. Akwan wo yare o sesa ske bia ni me ho sa akwan pesem da akwan ko hospital but o ka chere me se ne sika na downfo bi wo se ne sako ka obesani ama me ma me mpache me hwe anim sa sika na amba me madam ma me ni su adwuma e ho na me ko bob sam da akwan ko hospital me friend no sika wo sane e 100 cedis pe wan fa bia anto so pache me sika na ko ma madam na kan se ne busa na me gye no pache eni ama madam ne je phone friend kan say Solomon adentina ono obi ba
awa on pese obehwa akra no nti imagine say wo ye wunua ba ana ko bi di sade we di na nti ke be ya wo de ehom de wanya abota madam no as no ke kana adwena chi madam no ana o ka ti madam o de number ne share blacklist but ye friend na ye nya yesi epe obi phone na de afre no aka yen say on twe phone mfrem bo sampo sa akwa na what sen da ono nso wanim akra ne di a o de nim akwa na ye ne krada ena o de fra akra no say sa akwa no school a wo ko nim school di akwa no school di ɛno nti na ma wode ne baayɛ no okay meda se na ase solo uhu ne wan pacho asamai me pacho okay obeto ade ana na wutwam me pacho ɛhɔ na ɔbɛhan dan mumu fie pacho ye fie ne nkyɛn hɔ no ma na ɔbɛhan dan na medi ho nti na nadamfo so ɛna ma medi ho okay sabre no na wusu adwuma sabre na me ne me so aton kenken okay sabre no wo mfie sɛn sabre na mo 20 sorry 20 years sese wo sɛn say mo 26 and akra no was saying akwa no 9 years 9 years okay enti ya hwɛ bra wo so woni ne nyinsa woni ne child na di say answer we nyinsa how many months pacho be 3 months na wa wo fonim say woni Solomon na ehwempena me pacho na me so ado hui pacho na papa de no woni okay pacho me so hu ro bobo maame amane mama me eyesa ko betu anamo obetu di anamo obehwehwe ma hwe se e ampa se e ono ana me ne wo pacho na to de bi ko begina ye fe anim ono abekwa ma mama de adeda pacho adan se de me nwan mo kompodo mani kwa hu bi da se e ban mawe ana me ne wo ho enti unyinsa ye no wo so ka che se ko yigu me pacho sabra no na nyinsa na enya sai but that time na nyinsa na e almost be 2 months more no okay and almost or say ono na kwotwa adro bra isa genom ana wo ma skasa kono kwotwa adro no me ba cho scan o my miss o the scan bra ma busuafo miss sister penini na scan be si ne so me pa cho anta ma miss Solomon mercy me pa cho wo ye de wo nya kokodro edi sika bra wo sister say offer omonfa kwotwa adro na munyimu me pa cho ya mrati bi so akokodro ade ye nonum ya red no ya tramo no ni aka no a why say ye chese ye hunu hwe ye he way boy sika se no de bae pacho 60 cedi imagine obra wo nti no wa tro na aduro egu pipa so a wonim se aduro no ye 60 cedis ya wo se wo sister fa nkoto pacho aduro no wan tran famba pacho 60 cedis no de bant minister kwabu fui ne si den wo hunu se aduro no a ye di etu nyinsa ego na ye 60 cedis pacho de ba o ka se ne sika e wo ho ne to ko gi ne sika na damfo bo ba pacho minister kwabu fui mo na minister kwa mu di bom kwa nya asam ketwa wo sister pani ana kuma pacho me ma me nuaba wono chen ana wo chen no pacho chen bebre ye can say Solomon so chen sister no ana sister chen Solomon pacho sister ne chen so wo tumi nya sa akokoduro no ebre ni 60 cedis se onfa nkoto aduro enfa ma wonnom na nse nyinse no akọ efon na mama nka nkire no wo mu ade embetia neka papa embetia neka otua ne ka bian sesa na wafama na busuafo ye mpe okay eti wuji sika no anasa moto bo no pacho minister ji scan wato bo no o kono wan face scan pacho na minister ka say scan o de buy ni entimi nso pacho say scan eno sa de kwa ma nya mi sen kan me de bo ampese kwa ananka eno ano no nanka mbaka kirewo enya wo mpra enti say sika no yaje ne ya didi ukọ baby nti uma ne hunu se wan kwa nkotwa adro sika ne de wo fai ba wo de agba mpesi ya di wan fa na wo de ye de ehuo patch me ne ba mpesi ma pokwa na de board ne brem okay nti uma ne hunu se wan fa nkoyi amu okay nti free from sabre no ano no wo hwe kakra wo be continental wo be twadro wo be yesei wo hwe wo a from one hwe me bi ena sabre no so na wonim ne busua ni bi
Pacho ne bra ba ku na menim no. Ne ba no ba okọ ma ni kwan san twa ne bi. Okay. Eno no yes abrɛ no a wo bra hwe na som na wo hunu na busuafo ana. Me pacho an. Muko police station ho no. Pacho ko police station na me ho ne bra ba ku bi. Ba ko pe nti ne busuani ba ko na ba ye. Me pacho. Otu bra no ne begina mu no oyi o ma ye beli no. Pacho bra no de oba no police station de wan ba obi okọ kwa so ntine fiefo. Na ba na ombejam ne yi boy ne ko. Enti ade esenkaye e na police station wo mo ne abrante ne kaye e bra wo mo ma ne bail no. Pacho police station no. Pacho mo yi no. My busa I fear for na ka say omumfa boy ne mba fi. That kind of mess with no fi. Pacho na me nem fa ba that kind ma mo na na wo. Okay. Ma ye ma me akwa bansa. Obapa Ubeka kakra wunimu fa ho brebai na wubehu ne se obai wone abrante Mercy etwempena. Pacho. Medase mame. Etiefo ene adofo. Tonchi asuye na mede wo adri. Tonchi o tonchi ememe kuramu se twitwe. Tonchi o tonchi emae. Monso monto na madofo nom enom. Ene eye Friday 5th December. Nyankopon na ode ehye enwuma pass no nkakra ode ekwa wieye pa. Waye bi na moma ye ma na mo. Aso se wo hwe ho se bema. Sadia wo mema sam ahodin esitie no. Me pa cho Christmas ya di ram eyema wana. Wa otimu se wo gu mema nyina ni mu asesan se wo sisi mu ayemre. Wo boy adwuma sesia na wo sisi ya wo ya. Kakra bia na wo sisi mu eya wo ya. Wadaroma wunti enam wa hanum sei. Esan sam ye mema nyina mpena. Emema nyina yere. Emema nyina jeje eneme. Me di emema asam ama wo mu. Enu ti bema wo se ne mema sam esiri trase. Enne eye Friday holiday bi eye guy. Weekends na ya sha ase no. Enu nti se wo bema sabre ya sa wo no ba bi e won hyiamudi anadwu ya. Me kanfo edura ye friend tonchi eba capsules e de amaw. Bema bia wo se wo match no. Me kanfo edura we e de amaw. Wan kasa beje wo 3 points ama mema nyina bo nsem e de amaw. Me nua bema wutie me enanuane a ye die no emoa ye. Ema edi mema edi na so mema hu hia ye. Enu nti wo se ye ka mema ho asem. Na ye kire mema ne a wo mo beye. Ekwan pa wo mo befa so. Na wo mema masem ato akoso agina brane. Me se ade achi ade asa bia prostate kum mema. Mema ho ayedin enam prostate enti. Obi wo ho no ma da didie mu enye. Ana se ota enonom niema bi. Obi nso wo ho no ma opese wo no oba bi edi nhyiamudie echa. No akwa toto nro bi anom. Ni nyina ekabom na ade ohaw abro prostate no. Obi wo no ma prostate no anya ohaw ama. Enye se bia na prostate na yekase o. Na emu mahya se fi dwonsoso. Be makatachie kama fefefe pa wo bi nya ne tompem anko ope. Nanso ne dwonsosem nti ama oho oba bi an ho akono kra na wayi nani enye ono a. Wo ye be ma na se wutie me. Na se wo dwonsom haw. Wo dwonso ntentem am. Wada Roma me kanfo edura ye friend tonchi herbal capsules e de amount. Tonchi ememe kuramu se twitwe. Eye habama e na ye de aye. Me se kaneni empanyimfo no. No mo be ma betimi asori agina mo na so. Na mo abo adwuma eye a na ye nubna habama omo de bi hyedudo no omo num bi. Na omo di akekedro efra bi etua. Enu ntina eboa wo mo yi fi bi efra mo sisi mu. Eboa bie entinim ema moja enya akonya. Edi mo afurusane eye. Me nua be ma sa obe ma betimi asori agina ne na so a. Na eye entini no. Enu ntina me tu fu se. Wontini no de memfa ni agro kra. Mamu na wonom. Mamoja ni mo afurusane eye. Na obe ma sem enyina brane. Ene sa wo benom edura. Ye friend tonchi herbal capsules. Me pacho wo papa bi, wo fe bi. Edro we week we say de adanse esi aba ho no. Dan da adanse ba ho. Nanso nipa ba ko bi edi na adanse ba. Odi kan friends ne papa e obi a sebi wo prostate. Eno nto mo bo ne pampers. Me no mienu nyina enim say. Ye mpanyimfo no omu nyina. Omu nyo ma ho odin te say de kan na ekura wo mu. Esan say onta eni empatro group. Panyi bi a wonyina still na wota enya oba ene ni edi hyiamu no. Da ne da obehu na ne ho eden. Enya bibia nti na dedie mu koye e na afen so. Owo akono ota ene oba edi mpatro agro. Ota so eno eduro enom. Enya eduro bi akeke na emom ahabama. Eno nti me papa a wotie me. Me maami a wotie me. So wo kuna ne wo honom.
wohwɛ na sɛ wo se wo prostate no wopɛ sɛ wobɔ ho ban ɛma ne paade a ɛne agyagyaa ho no ɔno ɛni nhyiamudeɛ na kɔtɔ aduru a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules ɛma no deɛ na meka sɛ deɛ ɔno ne sɛ ne papa deɛ no ɔwɔ prostate problem ama ɔdwonso a wɔnhu dwonso no ɛba no ane sɛ aba ɛno nti da ne da yɛbɔ ne pampers ɛna meka kyerɛ sɛ mene ne to nkyia ɛwɔ tonkyi ho ɛna wɔ sɛ okay na aduru wei da bi adam bɛtena na meka kyerɛ sɛ obia ne ne immune system sɛ deɛ esi teɛ ebi akwabena ne bɛnum bi ɛna nɔpɛ enwumrɛ wobɔ nso sɔre anadwo bɔ nsa ne bɛrima sɔre agyina ne nan so sɛ ekyire bɛn obi nso bɛnum box baako awi ansa no wanya adansedie ne nyinaa no yɛ ɛyɛ baako pɛ ɛyɛ immune system no sɛdeɛ n'ahoɔden esi egyina esi fa ɛno nti wohia sɛ wɔnom aduro a yɛfrɛ no tonkyi herbal capsules na wɔnom aduro no na awɔtwe yɛ nkɔ awie yo ɛnso ɔfrɛ yɛ no ɔse ne papa pampers sɛ sɛ ɔmo bɔ no no adeɛ nti ɔmo nyi no na dwonso ne nɔɔso te sɛ kane no ɛyɛ nkakra wahyɛ ase anya dansedie ntɛm afei na ne nsa bi da hɔ nom a ɔntumi mpagya ɛnso ahyɛ ase nkwa ɛbɛm asa ahyɛ ase ɛpagya mepatwo sɛ wotie mi a yɛn nipadua ne nyinaa egyina ntini so sɛ yɛn ntini mu esisi na sɛ mogya ɛnya akonya ɛni mu afurusani ɛyi a ɛno na ɛma kwan ɛma stroke bɛgye nipadua no bi bɔ so ebi a wɔn nsa ebi a wɔn nan obi wɔ no ano kɔn obi wɔ hɔ nom a obia ne baabi a sɛ mogya esi hwɛ wobɔ na stroke ɛde ne ho aba abɛgye mu yɛduro wei ɛɛboa ama wo sisi mu ayɛ den no mese ɛsan so biebie ntinim sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mogya bɛnya mu akonya ɛde mu afurusani ɛyie me nua bɛrima bi a sisi a wode bɔ ania no wɔgye mu obi wɔ hɔ nom a ne bɛrima no ɔde bɔ ania no wɔgye mu ɛnyɛ sɛ ne ho nyɛ den o ne ho ɔden nanso onim ade koro a ɛkɔfa saa ɔha no ɛbaayɛ ɛno nsa meka sɛ ne yɛ nnuane no a yɛdie no ɛmmoa afei nneɛma bi a wɔsɛ wɔyɛ adwumaden bi wabrɛ nsuo wura brɛ na mentɔ bi na watɔ bi na wanom wogu so a wɔnom no ɛnna ɛka bom na ɛde wɔ ha abrɛ wɔn mɛɛma sɛm no obi de bɔ ani na wɔgye mu kakra na ne ho adwodwo ɔno ɔbaa ne di mpa so agorɔ na ne ho adwodwo ɔbɛyɛ asa ne ho bɛsan so asɔre still na asan so adwodwo ɛsɔre na adwodwo wadaro ma enti ne mo sisi ɛno nti mogya no enya akonya eni mo afurusane eyie wohia sɛ wotɔ aduro ɛfɛ ne tonkyi herbal capsules obi bebusa sɛ hefa na menya tonkyi ne bi atɔ mepatro baabi a wo bia ofa phone no abɔ yɛ number no wo hwɛ me ɛwɔ tv no so a yɛ number no egu tv no anim fa na frɛ doctor me wɔ baabi sɛ ɛhefa na menya tonkyi ne bi atɔ mepatro yɛ number no ɛyɛ 0553 51 11 59 0553 51 1159 mepatro sɛ wɔwɔ dadeɛ so aba Honorable Kobo drugstore ɛwɔ hɔ Tepa Agenti pharmacy Akrodie Mr. Matthew ɛwɔ hɔ Ayom so yɛboa drugstore ɛwɔ hɔ Goso Ja Herba May drugstore Nananom FM Mem Rita Herba Holiness Chemical Bebiani Gracha Pharmacy Raphael Ebibidro Fie Adeshie FM Kumase mepatwofo ni etire mu sɛ me ne umie na wo Kumase anem se Edum PZ Asempa Pharmacy ɛwɔ hɔ sesie okɔ Asempa Pharmacy a mepatwo ɔwɔ Edum PZ baabi a yɛnua mɛma nem ton phones no woduru hɔnom na wobisa Asempa Pharmacy a ne pharmacy shops ni nyinaa no wowura mu a wobɛnya tonkyi herbal capsules ne bi atɔ wowɔ Abrepo Junction a Seba ɛwɔ Abrepo Junction Santase taxi rank hɔnom no Seba Abrepo Junction Santase taxi rank hɔnom no okɔ a wobɛnya tonkyi ne bi atɔ mepatwo Tema Community 5 Little George ɛwɔ hɔnom Tema Community 5 Little George ɛwɔ hɔ Tamale Pake Pharmacy ɛno nti na me say wo de baabi a wowɔ no ofa wo phone na wabɔ yɛ number no o se doctor me wɔ ha ɛhefa na menya tonkyi ne bi atɔ me how ɛna wo ba no abɔ so no me nua bɛrima bi a wɔtie mi a kakra bi a na wo dwonso no so okɔ aketewa bi ɛna ɛba wokyem ansa na dwonso no aba ɛhɔ no sɛ ɔbɛrima mu femfem wo ɛhɔ no sɛ entini mu atwetwew obi wɔ no ɔbɛ di mpasho agorɔ kora wɔte yaw ɛwɔ ne bɛrima mu me nua bɛrima wo nti ɛna mo hanom sɛ me se me di w'asɛm ama wo na me bɛrima wo twɛdeɛ mu ayɛ den bɛrima bi ɔse ne twɛdeɛ mu ayɛ mmerɛ ɔde bɔ ani a no wɔgye mu ne sisi mu taa ɛyɛ ne ya wadaroma wohia aduru a yɛfrɛ ne tonkyi herbal capsules me say ɛma yɛmfa rɔba ɛnto wo bɛrima mu yɛmfa rɔba nto wo bɛrima mu koraa no wabrɛbɔ nkɔ yie na yɛde rɔba ɛbɛto wo bɛrima mu ɛyɛ nkakra dwonso sɛm nkakra se yɛ na ɛbɛyɛ kɛse ɛma wo prostate no koraa yɛtumi ɛyi firi hɔnom ɛno nti nam sɛ woyɛ bɛrima taade ɛmpa so agorɔ
wota ɛyɛ sex na wɔnom aduru a yɛfrɛ no tonchi ɛba capsules a ɛboa ɛma ɔmɛma sɛm ɛnso egyina brane egyina ne nan so te sɛ machine de twa blocks age na ɛbɔ adwuma sɛ ipanyan ne nyinaa adansedie no ɛne sɛ wobɛnom aduru a yɛfrɛ no tonchi herbal capsules tonchi ɛmɛɛmɛ kura mu sei twitwe tonchi ɛma monso monto na madɔfo nom ɛnom woyɛ bɛrima a wo sɛ wo sisi mu ayɛ mmerɛ wopɛ sɛ wo sisi mu ɛyɛ den wopɛ sɛ wo ne ɔbaa bi edi mpa so agorɔ na tawtaw no ɛyɛ adwuma ɛyie ɛduro wei ɛsan so ɛboa ɛma yɛn ntɔhwemu aba no mekyɛ yɛn hwewa no bɛrima hwewa no a emu ayɛ mmerɛ no adeɛ a ɛɛdɛ ne sɛ wo ne ɔbaa edi mpa so agorɔ na wo hwewa balls ne mmienu no nso ɛɛbɔ ne nsɛm a wobɛte tawtaw wɔ akyia hɔnom no deɛ bɛma no atumi abɔ ne nsɛm ama wɔ aseɛ ne sɛ emu nsuo no anaasɛ ahoɔden ɛwɔ mu obi wɔ hɔnom a ne nsuo ma ba no ahoɔden ɛni mu me nua bɛrima mekanfo aduru a yɛfrɛ no tonchi herbal capsules ɛde ama nom na ɛma ɔtɔhwemu aba no mepatwɔ ahoɔden ɛmmerɛ mu wo nsuo agyene wo nsuo mu ayɛ ha ama wo ntumi ɛnhyɛ ɔdɔfo nyinsɛn sɛ woyɛ bɛrima a metuufo ono ɔbaa edi mpa so agorɔ na sɛ wo nsuo kɔ ne ho na ne nyinaa san so sane ba abɔnten a wada wo ma hwɛ biribi yɛ ndaakye yɛmfa ama abɛhyɛw ɛyɛ ne yɛ edi aba abɛhyɛw wobɛhwɛ nso ne bɛba ho so no na wabɔ kɛɛgu wobɛyere yɛn so yɛntua ɛno nti mɛtu mmarima nyinaa ɛfo sɛ mɛsrɛ na mɛka sɛ adeɛ de bebrebe nneɛma bi a mototɔɔtɔnom no ɛnkakrankakra na ɛsɛ ɔhaw ɛwɔ mmarima sɛm mu wo nsuo agyina wontumi ɛnhyɛ ɔbaa no nyinsɛn ɛtumi kora de ɔhaw ɛbrɛ wɔ mmarima sɛm ɛno nti mɛtu mmarima nyinaa fo sɛ ɛduru a wɔsa wɔnom ɛyɛ ɛduru a ɛfrɛ no tonchi herbal capsules pharmacy shop chemical shop ɛna herbal shop Asempa pharmacy ɛwɔ Edum PZ ne nnuro ne boɔ no nso deɛ ɛwɔ fam ankasa mepatro am sɛba ɛwɔ Abrepo Junction Santase taxi rank hɔnom no wobɛnya tonchi herbal capsules ne bi atɔ Little George ɛwɔ Tema Community 5 Little George Tema Community 5 mepatro doctor number wobɛfrɛ ɛsi so ɛyɛ 0553 51 1159 0553 51 1159 tonchi ememme kuramu sei twitwe yɛde obi bra so ɔgye bre no tie ɛna yɛ Friday weekend bi ɛdɛ wɔma yɛnkosi agedem ɛne sɛ yɛbɛno madru efɛ ne tonchi dasɛ ne yɛbɛhyia na adeɛ no meba no kora mede ne kɔ sukuu awɔ Tamale wo wi sukuu na wɔnyɛ Tamale ana ne papa ene me na yɛtena hɔ ɛsesɛɛ na me sɛ saa na teɛ de a akɔla na wie school de a yɛma ne yɛ dɛ ɛntena fie nti yɛnto ano so ne yɛhwɛ da nyame ba yɛ dɛ ɛbɛyɛ ama yɛ na me kɔbɔ ne soa na ɔne ne kɔyɛ dɔko no dwuma no nti me kɔbɔ na amane ne soa no so amposi ne ti wɔbaayɛ ana wɔbɛhu ne brother no na ne bra ne ma ne sika ana ɔne ne bra ne kɔ kurom na wo mu kɔtotɔ school na ɔma ne nyinaa bibia ne ho ayantɔ na yɛde ma papa na akasa fa ne ba no ɛkɔ Tamale hɔ ana wo mu kɔgye pipes no na afide date na wo mu sɛ yɛ na ɛso yɛ na wɔsa de ne kɔɔyɛ na wɔde kɔma teacher for no na wɔsa baayɛ nti akɔla ne wɔ hɔ a 1 2 3 no afrɛ no wɔ school awɔ Tamale hɔ no waka kyerɛ ne papa sɛ oh papa miti ya me ya bibi ha me awɔ school mu hɔ ama ne papa pani ɛbaayɛ ɔno nso wɔte pasoro wabaayɛ no na wɔbabusa me sɛ na sese no adeɛ pa na ha akɔla no wɔ school mu hɔ na me sɛ da akɔla no ebi a wɔn pɛ school no dia mintimi nkyerɛ na waka sɛ bibi hunahuna no wɔ school dem hɔ no ayɛ me na deba ya ne sɛ mumma yɛ mie no ne wanya dai ne wanka school mu hɔ na ebi a nyame baba yɛ ne djima bi afa mmerakwan so aboaye afide akɔla da bi afla na wɔflɛ ɔno nko na bibi hunahuna ne school mu hɔ fla na wɔflɛ na ne papa sɛ saa na teɛ de a memesam na mekae no ayɛ no kora kwan so na bat akɔla no wɔ ha no dodo sɛ bibi hunahuna no me so minni hɔ ɔno so ni hɔ yɛnim de ehunahuna no awɔ school dem hɔ saa na teɛ de a
yɛma no yɛ dɛ wɔmbla fie ana ɔno frɛ ne madam no ɛne ne sɛ na waka kyerɛ wɔn mu na wɔn mu sɛ saa na teɛ deɛ a wɔn magya no kwan ana papa no sɛ ne sika ana wɔn mu ma ne baa fie akwadaa yi bɛduru Katie a fitaa nɔpa anwummerɛ ka na wɔfaeɛ wɔtwa ne ho wɔ Katie hɔ saa bapem 7 deɛ ɔpɛ no sister bi onya kwantwa ne ho sister bi na ɛtɔn enwamo wɔ yɛ hɔnom sister ne sɛ wɔhu sɛ akwadaa yi kɔ a no wasan ba wɔkɔ a no wasan ba ana akwadaa no kɔ maame no kɔ ne nsa ɛde na abatena ne nkyɛn na ɔsɛ fitaa nɔpa na mehu sɛ Rashida Africa mu siɛ na deɛ bɛtwa ho na akwadaa yi twa ne ho a wɔntumi fa ka ɛnkɔ fie ɔde no ho kyerɛ na afi de asɛ bibi abɔ afa ne tirim na maame ne ɛsɔ ne nsa de na akɔtena ka mu na maame ne so yɛyɛ fie nie ɔno nso fie nie na maame ne bɛduru gate na no na wɔ da no kwan sɛ wɔn wura fie Rashida baayɛ a wokasa ne ho a na Rashida asɛ na adwene no nsiso na adeɛ ba adeɛ na wokɔhyia bɛn na wokɔhyia no wɔ sukuu mu hɔ ɛna ɛyɛ osi na ne papa sɛ yɛmbɔ mpaeɛ no yɛmfa mma Nyame awa na kakran na ne papa panin no pɛ aduro bi na wɔde yɛ na ne ti no ɛpaeɛ ne ba tɔɔ no kakra na wɔkɔ ne so wa na hɔ na wɔyɛ dɔko no dwuma no afide ɛbɛtea ne sɛ Rashida nyim mepacho dɔko no dwuma no deɛ bibia hunahuna no dɔko no dwuma no deɛ bibia hunahuna na adwene ne ani akyi nhyia afide Rashida nyim yɛ no nkɔfo na ɛha wɔ yɛ nkurasefo na me sɛ yɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ graduate yɛpɛ sɛ ɔtɔ dɔko no wɔnyim ana mekɔbɔ ne sister na amanneɛ na wa na ayɛ ho ɔno ne sister ne mekɔbɔ na amanneɛ na ne sister ne sɛ na me nua yi wɔnyim ampa dakoro ya meketwe ayisira yi bi na mekɔ sira no baayɛ na mehwɛ Rashida sin na me sɛ Rashida nnɛ sɛ wanka no kora ankyerɛ me wɔ fie ha no ma me ne wo jese yɛ sesa yɛ ɛde agu daka baako mu ɛde akɔsie yɛ ɔsɛ na ma menyim o na me sɛ wonyim bɛma kora a wo ne nyim yɛ no me pɛ sɛ wo kɔkyerɛ bɛma kora sɛ wonie ɔno na nyim me me ka kyɛn sɛ hwɛ mani abere sɛ wo kɔ school o na daakye ɛmbɔ si asu yie ɛmba boa me manka sɛ kɔ school mu hɔ na bibi kɔ hunahuna wɔ hɔ na san bla fie na bafa nyensɛ ɛba na wɔsɛ ma me pa kyɛw menyem na me sɛ wonyem menya akwala o menya akwala wonyem yɛ 1 month pɛ no mahu sɛ ho adan na sɛ ɔba no no nso yɛ bata wanyem da ahwa na wɔka kyerɛ me sɛ ma mesrɛw mbakɔ akɔkyerɛ bɛma koro a me ne nyem yɛ ɔnkɔkyerɛ ana me frɛ ne sister no ɛde ne baayɛ ana me sɛ nnɛ sɛ wo nua no wankɔkyerɛ bɛma koro a ɔne ne nyem yɛ a mi tonya me sɛ me de sikan ɛba wɔ no akunu na masa kumi ho wo yɛ nyina akɔ self defense ahwa na wɔpa ma kyɛw sɛ me nya abotre wɔyɛ aka sɛ ɔbakɔ akɔkyerɛ bɛma koro ne de ɔde me bakɔ na wɔkɔ akɔkyerɛ bɛma no ana ne nua ketewa bi wɔ me ahwa no ana ne nua ne sɛ na abotre na boy no la sida ntimi nkɔ enkɔpante boy ne sɛ we na nyemo me na boy na gikinie sɛ boy na gikinie a mi ma ni hu ye sɛ ɔne la sida enam na me si o nti edura nyemra no na me ma ne sister no eba fa no ana wo mo kɔye na ana sister no kɔbɔ agu ana boy no pie ye ana sister ne sɛ wambla ɔne no wɔn kɔmbɔ wɔsɛ wo mba wura dem ntena sɛ na ne sister ne sɛ dabi we nya tena sɛ asam wo de bla ana wɔde ne fa nkyɛn kakra na wo mu pie ye ɛkɔgye na nkyɛn na wo mu bisa no
efiri boy na anum a nyinsɛ no yɛyɛ ka sɛ wɔn wo da wa wo pɛi wɔn ɔbaya bi awo pɛi ama ɔbaya no kora no ne ba no wuye na yɛyɛ ka sɛ wɔntimi nyim ɔbaa na ana yɛyɛ busa ne sɛ wo nti asɛm wɔ yɛ ka no yɛ ka sɛ wontimi nyim ɔbaa yɛse nyinsɛ no wo dia na sɛ nyɛ wo dia ne yɛhu ai ɔno na nyim no na nyinsɛ ne de wo ma ne wo Wasa kasa ne boso na kaka bensem bi asa de wo sika je se wo da pebo so ana ne sister no busa ne sɛ wo na wo nyim me nua no na wo ma ne wo sa wo ma ne wo a kwan a wo ba fa so sɛ wo ma ne wo no yɛ hwɛ o ka kire mo sɛ nyinsa ne dia ne dia but o ma ne wo ahwana ne sister ne say sister saa na te de a yɛnyɛ dɛn yɛntwe ma ahwana me kɔ flare lasida papa na lasida papa pie yɛ ana de ɔno ne kiriba ne lasida so pie roza na roza kɔ busa ne sɛ wo na wonyɛ mo me nua ba no wo ba ka kyerɛ me sɛ wo ma ne wo nyinsa no kwan bɛ na wo ba fa so asa nyinsa no wo kɔkunu ahu afide ana razako ne se wanti ase ahwana one razako no ebom na razako no pagya no eden to fam afide wo bobɔ na wo sɔre ye no ana wo kɔ lecturer sister no so abranti akofa kiri ana wo nwan ne sister no ana ono kɔtɔ gotam ahwana papa no efre razako say me mane mbra fie gba na ngura fie ahwana me yankasa na me kɔ frɛ ne sɛ Solomon o papa frɛ wo de na papa ne de no kɔ wura ɔno ankasa dem ho na wo bisa no na me ni hɔ na papa ne bisa na me gina bontim hɔ na papa ne bisa no question bi wontimi yi ano ana papa ne sɛ na te ya me brother wo makaranta mo me de wo kɔ ana papa ne sorry ya na wo so ne nsa na wade ne kɔ ne brother ne dem ho fie hɔ nti wo mu kɔ duru ya no ana ne brother ne bisa ne sɛ na ada na wo nyeme me bai ya baka na wo sɛ ka patapa sam kyerɛ ye sɛ sa tam ne nyina no wode sister city ne brɛ Rashida ne se wonje anwumre 7 ababa ba fa Rashida ade na kwa so ofua ɔne kwa dan wɔkɔtɔ aduru ama no na wano na wayi nyensɛ no sɛ wɔkɔkunu awana me se baba yesise ni se na Solomon yɛ dɛ ɛyɛ nti saa na te dia ɛma mo mfa sam no endi agorɔ awana ne bra no bufu yɛ na da za ko pie yɛ na wayi fon afre police ni bi awɔ yɛ hono na police ni se si akwansi ni ana wo mba chie no ɛde na akɔhyem yɛde wa akɔhyem afita anopa na yɛde wo kɔhyem anadwo na ade akyi anopa kora no obusiani bia mbɛn hɔ wo mu sɛ wo ba gye dan wo na wo brother na ba yɛ na wo yɛ obusiani bia wɔ hɔ wo ne busiani bia wɔ asame hɔ wo brother na wo kɔ kwan so no na damfo fie sa fie na mo ba soɛ mo hɔ no ana mo kɔ gye dan no wɔ beebi sa papa no ɛyere na sɔre yɛ yɛfrɛ ne gifty ana wo ba yɛ fie hɔ papa yɛ kyɛw sɛ akwala no woni maama wɔ ha woni papa wɔ ha nti de ba ya ne sɛ yɛnkɔ hɔ na wo mu kɔ ka asam no na yɛmpa wo mu akyɛw na wo mu yi no na wɔn fa nani empagima nyɛ no wɔnyɛ dɛ no wɔhwɛ akwala no no wɔnwo nipa na wɔde ba wiase anya aboa dabi am see you na yɛ nyina bom yɔ na yɛ kɔɔyɛ na efie na wɔtim no mbɛma ne bi so ka yɛ ho na yɛ kɔɔyɛ na mbɛma no kɔtena yɛ ne akwala yi papa fo minu na wo mu ka asam no na police fo no so eyi no ɛde ne kɔ kantaba hɔ no na wo mu kɔ atwe na so sise wo mu ama ne be na sɛ wo pie na wɔnhwɛ akwala na wo mu fa ne case ne yɛ dɛ ensamra ɔsi yo afidi yɛ baduru fie
ade akye Otwe wose brenu okokora him ya hunu yefunu boni yesi ai wokọ wobobo wa ha binim si wadi mate mimi se mani kura hunu mpo ahwa na me so mu ma me se ayadanya me ba na kofa ayadan edi aba enipa so na wode ba sase so minim nipa bo dabi ana me kwa kokun obi na me so mu ebe oboso me bre ono so ebre me bre ono so ebre hospital nyina mia si etwa nyense san a mia mitimi twene dabi pa na me se anyakopon bone be na me de ayew anya ne hwe mia na me hwe me nyense ho obey na hemu ya na mawo ade mo aba wi ase na ma sa ba hwe mo nyense ade ba bone na ma ye kire nyame mo bebua no mo na mo san kofa bre san de bre no na se la nyense da me bre ni papa so bre kofa ayi kabia ni wa ya mbo nyinse wa bre wa wi 1 2 3 ya se ni mo jawe 2 days ni mo jawe me se wa dwena manaka se waka 1 ya pepa ho na me se la shida wahu eso hwe na ya ka no ebi niye ko school wo se ayi madamu no ehu na me ada sa wo ba ya kura atwe be tonga kunu die ya ehu na obetima ase wo ni munyam wo de uturu ma akwa mawe wo chani da wadi o wadi wa fe wuturu wadi bi bebia na wo life wo awa he kana fide kikiri ana wo ba wo ye nyame aye ya dom wa wo brema na satam no so me yare na wo mo koya ma operation me da ho pacha oti ntimi nya da me ba ya ma ho how be ni da ba firi banti na ba chia me na wa ma me 10 cedi ada say 20 cedi ya la sira de na hia na me da dane ama me la sira de wo nya bi dia ha me da bi wo ha ne papa usade na wasanye wa anya 1000 kura ama me a ma mi do nyame se manu mu nsuo se nsuo hunu na me da siga so na ma fa tuya manu me num nsuo hunu na mba fe a wonu nsuo hunu na obefe ti wonnuam me noa na manum na ma kirmi yim onam na awo na me siwo e de me ho abofode amanyame ata so la sira samne de me ka se nyame ya na me boa na Solomon de wo ye nyina me danase pa me danase se wotima anyame abu me kwasea na me na wo bu me kwasea wo bu nyame kwasea dabi me na asam bi aka Solomon baba bia na no aka no wo ne busa ayi maame na wo gina mu se ne busa ni no maame na say Solomon maame yare woye basabasa Solomon maame yare woye basabasa sana maame na ka wono wahunu Solomon maame da wahunu de ebida anka wo dan ya wo se kwan na tene minim baby kura ne maame efirira minim baby kura Solomon firi yala ye supporting some fun ekofa e de ablame na Solomon se wo da kaminamo se wo sase so se wo ewuram o asam bia ne ho amaka tere boy we na won pene totom pene no a won bla ye nim enfa pa chaw emba pa ma chaw ntisa se waje ne ba mi na asam bia ka mi te hono no mi ya muslimi mi nim de nyame ba ye amame awasase so mintimi chi obi ba awo boso na ono da wode ye me ne de medanase pa na Solomon wonti asama me kan sa won pene no ampene toto dia won ba hu busiafo no no wan pa achew mintimi fa obi moja enya me dia wo e ma ni nyeye akwala yi si hono no wonim da ache da baba ba ya ma no wo na wo po akwala no
nso mentimi mpo nipa mentimi mpo no na Solomon na wiya ya me kasa no wontie naso no won bie naso se ne maame tie ase a ne maame ne so tie se oba no so nim se waya wofo na se waya ba tampa ti se me a won sore ngena no won hwehwe ne nana ne kiri kwan na akwala no we nipa wo we nipa ti se wo mu wanya aboa na me dana aspa na me hira no na adan na mobile ya wan hwe no won hwe akoda ne sade police station hono wo mo ka kire no mo asan ko back yes akọ back kwa police ni na amane abodi samet ono na ye pani me kwa bona amane say the boy ni ya no mani nje papa ne se oba fle no yes WhatsApp papa ne fle no e ka asem bia kire Solomon na ni Solomon no wo muade ankasa enya se wo muade mpo ma na Solomon no aho wanyamena na wati aso na wafa ne ho adi na wakwa kopie bebi so se wo ye bema se ne kwete ne da so tua ho ana meboa etua ho ade no so wase mienu no ade no so wase hwan na ye set ni nyina timi nka hwe kire no asama na amanya no ebra wo ye no oba fie ho so oba hwa akwara no wo ba ya no kura wo ba na do abehwe akwala no ni 3 wan hwenyi sani na akiro sanya akokoduro ba fie ho oba hwa akwara no oba hwa akwala no ana me ka kire ne se wo ba se wo ba hwa wo ba no wa nyame akwala ida wo picture bibi ankire se akwala no nya wo ba eno ano Solomon PS adana ewia na awo pie koye na sada no kra wo ba na bibi kra no de ba de na o de sapan ne ba ye what of force wa oto de en ode ne de na o de ba ye overall jacket no patch no nko sabre na oba na kra no wanya san atuna kwa afuna ya wo mfa afi ko na aso ka komos be aya kasa kese o ma me kra kasa ne be so chem fe no akọ bosume e na oto overall ba ko overall na ye 4 no to jacket 2 ana samna no to samna 3 ombo 2 okay omo kwa medium 1 2 no to okay to all ko no this cassette so patch ko an face can kapre wasi akra na new overall no wo wi a mo twetwa semna na ho no de agu feeding bottle mu na mo de atwia na no ama na ndom beboa eno ana wo coin wansi wo bie mu wansi wo bie sister ma me ebra wo free school mu ba ye no edi science na unu so onyem wo free school ba ye no ye ni 2 months na wo ana me hu se wonyem no hu se wonyem okay wo ko no na wonim no wo hunu wo ko no wadi nka ahia no meboa patch me ko school na me nye hu me ba na me hu the school mu ade na ye wo patch me no obi nya ntoka ke 20 odi metini bo ho te o ma na metini na ha me na hunu niema patch hunu de yan patch up to now kan pa me patch me no kese kweda so ha me ntidie na hunu o man man so na ayetu na etim se na wo se bibi hunu me patch na no na me eno so na ye de na hunu wo ede na hunu o so otitu man patch me so na ase de bibi ase bibi kasa me ho na so pesha me o pesha say ye den man patch me tia se na won san le kone kasa mo se sorry free an ko bibi fufuro man patch me timi ade kwa me mani so beteti me hu na ade kura me ankasa me de me peko ye na before a wo kon so na bibi asa ni ho before me kona sa de na ni mi so etipaye bia ni ho hwe ni ho wo ko school medicine ansa na e ko start patch me ko school me da me ko school fufuro na sa de no ko wo bo hwan mane patch me friend papa ka chere me ka school mu ho patch me ka chere me madam na madam friend me father no ka chere eti wo free school mu oba ye na adekoro no ko ye me free school mo ba ye kwa so na ekoba na enko se ma papa yin so me duro no patch na etime gina kakra gina ye na ya mo biara kwaba e de ba Pemsan Company Limited aso ya yakwakofa nnomi no dia babonten e Siemens Vital Herbal Mixture and the capsules and I feel pre-care
precursor powder. Waiting room, you know, Pimson Company Limited. Yakwakofa a day about so. Na ene no we TV no so ay numbers no wo so. But modern answer obefre. Na call na ofre no e only doctors, professors, and scientists are a Pimson Company Limited na twetwe nkomo. Na ade biara a chi wadwen wadwen yon tanta e wo ho no. Me pa so abomodin ene doctors no adi hu nkomo. E biara hu symptoms bi hu se na se nneoma bi ahyase dan adi e wo nipadua nim hu nhyɛ dan te ase a ofra bomodin sɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ doctors no na yɛma ho nkyerɛmu ɛne sɛdeɛ ɛtie ne na yɛaka ho mu asɛm ɛde akyerɛ wo a wohwɛ TV no deɛ TV no number no da wo TV no so wotie radio na number no ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and I was 02441 604 702 0241 604 702 aye numbers are Pimson Company Limited yedi juma na yede precursor powder na be share common nutrition as said the no makacho se precursor no kuta apomuden ho mfaso bebree e de mani padua no enu nti na free tete e besi sabre no yedi precursor yede precursor aye nkwan yede precursor aye aduane adi impo enuo bi wo ha yede precursor eka ho enam se precursor ho apomuden mfaso no de eye buburuja aye ntimenka na we na nya precursor nko yede enuane bi eni nuane no bi a ne mu faso a nipadua ni nya no edoso pa eboa ema nipadua no meka sa akwa na sojafo nyankopɔ no madua nipadua ni ma broni ebeka se immune system no eboa ma sa nkwamwa yi etimi enya hoden ereku ditia yare afi white blood cells a no so eboa ema nipadua na hoden etimi kosoro na ekutia yare no so ehye na hoden no mokenapa eti di pabibie biara wodidi nom de yebe kanfo pre-care precursor powder no edi amount enam se enero eno ne wapomudin si achiba wo de bo ho ban edi afiri yade wa ho aka enaka kra bi na ye rabro nyanim aka enaka kra bi na afe 2025 no na me adom ntie de akwakogu na emom ne naka kra ya kai emu nsem eye bebre anhwe yi a ebi mapomuden sebe ebeto ape anhwe yi ebi mu nkwakora bi firi omonsa enam sebe omapomuden omanhwe ne yi enam sebe nioma omadididi akom ni paduari ma etimi akofo ha bebre di aba omo nenso omani anko ho no mantimi ensisa ne oma ne ho kwan enu nti ne akofa precursor powder di aba se insentrani a ebo nka ye se yade kase bi eba beto insentrani ebo nka ye se esum eya bebedu no ye nyina eye nioma ekyerɛw se obepe precursor powder ni bi na afi wanom precursor powder no dwumadi edi mani padua ne eye bebre na mom ye broni ntia no bebobɔ so kakra utie me na wo ho ne du ba bi a wo ye dwuma kakra bi na wa bre o te so won kasa wodi adanse na wonim se adwuma wo ye kanene na wo ye adwuma wi anka won te so ko wo ho den buru adwuma wo ye isu bebre nanso eneyi wo ye adwuma ne kakra bi a na ofilisa se wa bre too much o te so asa adwuma wo ye no ebro wo ho den so nanso da bi wo ho den buru adwuma no so a bomani se won sabeka pre-care precursor powder ibi and I'm say ekuta new make us protective properties and then sans kuta phytochemicals and home for swa a boa ma ya pomudi gira brane no eye bubruja into be on precursor powder ni bibia be catch so oh if you say me say me no precursor powder ide me ankasa me tenka me mu se ma hoden no afedi aba me tenka mu se asa afedi me hu ni padua na akwa ni na etimi di djuma boma se se mitimi se manya hoden kanede na mitimi na mitimi ye kanede na bia metimi die bia sima be mienu ana miensa ye no ene metimi di sima ba akopɛ na etimi aye eno no kyerɛ sɛ precursor no ɛwɔ mfaso die di bebre ɛde mani padua no wa wutie ye wa wo hwɛ ye bia no
one kasa be dia den sese na nsen no wonante kakra be se no wani so briw ase du ba bi kwa se wo ye to ahwe bomodin se won sa be ka prekese powder ne bi na endi wakagyamu emwa na emwa pomodin no enso enyina brane ebia me no kasa won so du ba bi a wani se tumi briw na ase won se dan hu nyoma ye empo se wo drive ana wo kaka mpa agi se wo park car ne si ba bi na unya butre jo ho me kakra na hu sa fe dia bibia akoso kama ansa na wasa to wa continue so a bomodin se won sa be ka duro bi a kire se bia na wo mogya no na se be aswate ana se bia wo mogya no na awie ana mogya no ntimi ni afurisa ne ye eno na ama wa hyase ehunu sa neoma no ama wa hyase experience sa neoma no bomodin se won sa be ka duro bi na eno na betimi afi adi wakadwamu ama wa hoɔden no nso atimi aba make say ebia na nansen mu hɔ no be bosomi mienu miensa ɛkɔ afinie mfie mienu ɛkɔ mfie numnie bɛyɛ mfie dunie onan na esi hɔ no ɛnka ne na nka atimi tena faako ɛyɛ adwuma bɛyɛ dɔnhwere bɛyɛ du ebia utimi tena faako yɛ adwuma bɛyɛ dɔnhwere bɛyɛ num ɛne miensa na onan no aseɛ ntaatai na onan no ɛngyene ɛnso nansen gye ahyɛ wo tena se kakra bi a na onan no aseɛ taatai asase na pagya wodo nsa ka na atom afei du ba bi a onan no timi sensene na broni bɛka sɛ ayɛ namness ananso sɛ bi a agyene na wobɛka sɛ ananse kora akyɛ onan no mepa kyɛw bɔmɔden sɛ ɛyɛ nsɛnkyerɛni anaasɛ ɛnkayeɛ bi a onipadua no ɛba wo sɛ yadeɛ bi ɛba na yadeɛ no ɛba no deɛ wowu nim ne din nti me nso menka nkyerɛ ne mmom deɛ mɛka kyerɛ no sɛ wohu sɛ saa yadeɛ yɛ ɛba a ɛnyɛ kaa meka kyerɛ wo no na ɛma sɛbe wada wo ho so na mmom no sɛ wobɛtu anamɔ no ɔkɔkɔtɔ prekese powder no bi no ɛno ne adeɛ ho hia paa ɛyɛ sɛ woyɛ sɛ meka yadeɛ no kyerɛ wo anaa mekyerɛ wo sɛ yadeɛ wei ɛna ɛyɛ symptoms of the wuhu na ɛmfa so bi amba na mmom no sɛ mekyerɛ wo kwan bɛfa so a wobɛsi saa nsɛnkyerɛni anaasɛ signs and symptoms na ɛno na ɛbɛkɔ akɔfa mfasodeɛ ɛde abrɛ wɔ apɔmuden na aboa ama bibia nso akɔkama ɛnso de ama wo ma memfa namba ne ma biem namba ne yɛ 0244 718 557 0244 718 557 and a 0241 604 702 0241 604 702 Senka MCR betimi aboa no the prekese powder ni image no area to TV no so inti prekese powder ni image no ebeba beto TV no so that fe wo hu said the prekese powder ye di hu nkomo no esi tie because prekese powder no one hwe yi a obekwa to different one bia enye Pemsan Company Limited ye di ni be inti bomodin say o hwe TV no na hu se prekese powder na ba beda so a obetwa TV ne picture na afi no modia enso ade akọ a wo se me Pemsan Company Limited ye bi na afi watimi ato eno ene betimi aboa na bibia enso atimi akọ na mika me ba cho ebia na wo nso na nse no ohunu ne se ase eduru ba bia oda wo ntimi na ase ne ase okoda na ho ye oden obenya nchi wo mpa so saa na untimi na me pa cho aduro no eye prekese powder ne bi ena obehia obi tifati midwa ne saa no ye ne ho hia enye ye na timi so ne kwachi na ne tifa dwa no eso ne kwachi broni beka se migraine me pa cho wanom painkiller se kochi problem na uti paiwo no anase uti fa edwa wana paiwo no eso kwachi ne enkoye ya cheche wunro ni bia de bia man for da no mo doctors ena mo ye prescription ma o kokoto we nso wanoma emfa sunsan so papa bia emaya bomani se unsa beka prekese de bi elab se prekese de di juma me pa cho ebomadi edi juma ewo mojanim edi juma ewo wuntirinim enti eboa ma ntini emu adda enti emma mojanim fronko etiranim emma mojanim fronko adwen ne ho emma edu bia na wutifan ye wo ya na be so kwanchi ni na no moja no beko na afei so aboa ma ntini mo de da ho me ka cho se moja no ekọ a akwa bia moja no kom no akwa ne timi na juma kama ba bia moja nko no afei bo hu se na chemato kakra ba afei bo hu se na enwoma kakra asesa na afei eyewo ene enwoma
kane na wo hu no na ahya ase da ne ho adi oto prekese powder ne bia ebetimi aboa pa ti number we TV no so momoden se obefre na ne doctors ne ntoto nkoma wo nioma magbobo so yi ebia na ohu nioma bi nsanchani bi awo de makaka hu awo nipadua mu a ene doctor no eni nkoma na doctors no so emma wo saa yade no ho pomasi bre na ntimi emmo awo afie mi kasa yi obi wo ho no so me pa chaw ne de no time bia no aya na ono no asem wasori ne dua so ase no yare ekira o okay ekira ene o yare ekira o okay ono ankasa no on se de hu se de ne system no ekwa nioma nkoyie mfama no a but modern ye do baby kwa wadwene so bi na atu oduro because em say wan kasa no say da hu nioma yi a aduro ni ye prekasa powder and ye count for abomodin ade ama maka cho say cardiovascular system no ya akoma no and duro ben ni akoma no ye adwuma no me pa cho bomodin say ene no obebo sa duro ben no cardiovascular system no bebo ho ban and no say on akoma no and duro ben ni akoma no ye adwuma ni nina no obeto prekasa powder da TV CB na wanom o de auto afre numbers a me pa cho e wo TV no so no na afi no ye ma ntremu a ebro ye de ya ye kai so na afi no ye ntwe kwa befa so abenom no afi akoma no ebebo adwuma kama edu be akoma no tibi bon ten na afi wo home kwa ne ensi so ni na kire se tomato bi ya ba akoma no ho bomari sa won sabeka bi afi so me pa cho obi biala ene du baby a won say woman na we ma show du baby asa na honam no baby na broni be kasa electrocute o ana say ultimate shock asa na honam no baby e wo so bia no me pa cho man sanka prekase powder ne bi na entimi eni wakadwamo yemfa agan no enwuam na ye ba be di Christmas dey maka cho say eye 442 formation no ana say ye bo oje agan no 4 insuo de no oje 4 no waje ne topa ye capsules no 4 no waje prekase powder ya me de chewo TV su waje no so mieno na ye 442 formation na when a 1 month package em say ene ye 5 December wo ho aha nti ye wo na be ye aduonu baako ana aduonu mienu ni ye red Christmas nim nti be 21 to 22 days a akade red Christmas imu de ene ya me no ka say ene holiday bomodi aboru mo the nearest herbal shop and a pharmacy na kwaje agan Siemens Vital Herbal Mixture and then the capsules no waje prekase powder na ka no hyase ene ya o she 1 month fairness package na se ene ya unya hyase a by 25 26 no na bibia aye kama be ma bia wutie ya wo hye ya me pa cho waye mere wo mpam no eduro no ya agan Siemens Vital Herbal Mixture and the capsules yesi be kwe di fatana wakono enya konkwa anu ase ene se de aduro na se agide age ne ho ntre ha ba bia be fa bia agan no kofo na aduro no eye kamo enam se omo nom no ahunu aduro no de atimi aya ma omo obu ose na nka me misisi o na na ye me ya enso me nom ye na ama me extra benefit first na nka me ko 5 minutes me shase se me nom aduro no for misisi no se mitimi ko 20 minutes mitimi ko 25 ni 30 enti aduro no onom no na esanso siesie akwa no aka no emwa nti be ma bia usu sisi ya ya no kai hunu se sisi ya de etimi kofa embreye ba afei so me pacho infections etimi kofa embreye ba there are a whole lot of factors etimi kofa sexual weakness edeba onu magai no na eyi sa ne mo we nefro na ma wo gira wona so se be ma nti be ma bia wa yemre no mo ne se be oba bia wo so ene no me pacho wa tenka no ateko wo low libido uni feelings oba bia me pacho o menses no sebu ne emaye ene eba de chia ma etimi ba 2-3 days na twa me pacho oba bia wani daniel ubu nsa agise wo ene ye de wa calendar e wo mantem wo fie ho no bomade sa wonsa beka drone bi ebeboa ma wonfichiri ko na aye from ama bibia ye kama na atenka no so aba bedwa me pacho sciatica obi asebe oto asintiri no sciatic nerve na mu twetwon obi a osisi ya ya me pacho bomade sa wonsa beka drone bi obi a hunam ni na ya ana wo nompemo yeyo wa femfem wo ya wo hie nye ye me pacho bomade sa wonsa beka drone bi adroyi ekuta endorphins and afi nitric oxide eboa ma nompe no eyi ya wo di free mesa boa ema ntini no emu de da ma mo jetimi fam enti opebi a bomade sa onsa beka bi okọ PF pharmacy e Watafunu road a ma mo kuma se ene ne mpata mu ni na no headquarters no eye PF pharmacy Watafunu road kwa dodo bi a opebi a onsa beka ma mo wan cry no eye Repass Ventures Western region, Central region, Eastern region for ni na no mummo mu e wo Okaeshi drug lane Repass Ventures e ho na benya no do so promo and do mo enso
enso etimi ato mamo mankesim no me ba cho Jeff Herbal Cape Coast Pina Herbal takwa was ebibidro fie and Joy Herbal enso market circle okwa won se beka bi goso for no munra mum enso Ja Herbal Rita Herbal enso hafu mem okwa won se beka bi enkokọ Antiakobam and I feel so Fab Pharmacy sorry and also say Isaac Drugstore enso hokwa won se beka bi kuma se uramum baby say Ashtown Colina Herbal Dan Herbal I feel benya bi enso Misty Herbal wom room and I feel so Apidank enso room me ba cho uko uramu kewa Fredman Seba na Rock Pillar omunna so hokwa won se beka bi Asafo have May Pharmacy Asafo Technical University no Kumasi Technical University uramu hono o se beka bi adrono gan Siemens Vital Herbal Mixture and I feel so Pre-Care Precursor Powder numbers no 0244 718 557 and 0241 604-702 Christmas idea obia ento sen because again no yes eto sen et say again then once uncle school back ejina ye no because na school mu penifo no nim de na hawo enti no bibia akoye na then once uncle no ani nyi school no bi ma hu Mampach manager. But na school na me tu say kwanye sa school kwa na me sign na chese we anya wo choice of school nti no na nya de a wani gi school mu wa nkasa acho na we ni sa akoba bibia ankoba school mu ana no wani nye ho because we nya choice me pacho baby a wunya ye bia no ye nhia de wo ho mimi tu we baby a minya ye awukire nti ye twintwen so ebi a kire no a wo se mekwa ye no na ho aye Mame, na why ma, but because the many are brisse beko school tino, best aqua me papa crano wa bro. And some so na yaki catching we chintina na. As for me, me fair bread be a friend braquami so what ye pre. And I tina kemu, nam se bra who quack with jammy. Say ya benante and found this score me choose ya minya benya and so school be a school, ni na say. Wo ba yiro ho no wo hia de ye kire no secondary school sa ne ye kire bibia enti no mekọ ye ko kire ye ansa na ye konya school a ye ko bowura mu because na minimum school ye ko bowura mu aye say kwai da ho ko na mkọ papa ama ne ye simanya bi na mekọ ye me na mesia no sister enti wanya wo choice of school no enu enti no school na wo ko ye no wani nkam na ade na me independent school na ye bombo dina say ye ba ma akola ba say ye nimunyam ejuma be na papa ye bra wie ye no na ho kire wo ho papa so ana nyame aye ya dom tama wo ba wie ye no na ye nsem aye kakara na me se sa na tia de aye mfa wo ni agoro ye ba wi asese ye ba wo mo na mo mba se ye nimunyam anya nimguase ye na ye pe wallahi ye so akola we pa ase wanya dai nyame pega no soro no wamba pega ye nso the see opportunity na wa makwase bi ase akwa bi ko ebe school akonfam nyina wa de bai akua ye bo dokon ko banku enyina ye de share chobos no mu omo de ko san anta ono ne kiriba san ne kiriba me yansa ono wie sesi a me kasa o wasakafe a Sunday na etwom ne week ne Sunday we na ana menene koye busa kama bokura no ono na te wano no sika me fa system ni anso then papa so bokura no abul 25 million 60 million ye de horo ye prega ye boy ye de ko school na se nye ma mototola no na se we ko bla na bomo di we ya boy na kola ya ko san ho asan ba na odi yaw abese mu mbaya de me se unyankopɔ na abɔ me gimi ni ho na kanya sa obi anje nsuo kola wɔ me nsam mu wotina hɔ a wanya timo dese menya me school me chisi menya na menya na atena hɔ anko ama me hia sɛbe so sɛbe nya do kwasi ampani be ma ya wata munku di asra na nimu sɛ yiwe nko ama me hia no
wotra school mo sua de a enko ma machia no oba ya na obeto no e wo ho no wode nyem wo no ya so wa wie na kwa asako school e sister ba no ahia no ekọ ye no na wo ahia no sister Rashida me no na kasa ya so waduro ma no kọ ye no se no ahia brante no mante ma brante me se mante no ahia no enti wo nko me ma baba wa bi a wo no so nkwasi asem se ya de no kwa abrochire ya de no wogya ne boy wa de no ya ma ne so de no kwaduru abrochire wo si abrochire wo mafiebo Jimmy mafiebo what the mafiebo san ye san tam no fra abrochire ho ene ya de ne ba ye wo ba ye da na ya ise wo fro ya de ko fro play no sa da na ebo fra ne ge ba ko no be se dem ho enti wo free abrochire ba ye no na ebo ene ge no na wo ho se nye ebo na awa no ebo aware foforo wo na nam ho no mafiebo ene sa ni fra abrochire ba ye ebi no ebi na house ano on the akofaba se wa hu bra wo bre se wa hu nyin se mu kom wa hu Rashida me no wa hu nyin se mu kom mante kan kase mama ba wa na o mu tie me no wo mu tie wa hu nyin se mu kom wa hu okay se wo so wa so ade ama wa ye den se affecting it o ma na mitine mo ye Obo, me who ye? What for you do so? And then me we yabo. Doctor Simenya hepatitis B. And you know what? Oh, hine yire. Doctor Akosia dia ya. Wo power specialist herbal hospital nka. Eh, ye dia wo sanya bi ni. What hepatitis? Ayere sa ho award nkwankron. Na se bibidru foko akansi. Wono na di hepatitis award. What ya bi wo America. Ni UK approachment. Na ka so je ne kwa. Sa na fatty liver mo fra ye dontwon. Ebeko. Prostate sa kompa ju ko bosso and all set it sewo sekoto dwenwa ye goso kra fako power specialist herbal hospital we drankasa enye wenko a osa ye de hodo bi oba unchira me ho se mebre kumasi wo fe yes level something road just what filling station opposite enkran kwabenya pokuyasi SCP kwantempon so takrade anaje estates anaje MA primary school ehwanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital. Your last stop. Attention, all State Housing Company Limited homeowners, landowners, and clients. From November 3rd to December 31st, 2025, the State Housing Company Limited is giving you a 15% discount on all outstanding payments. Oh, yes. Spend less on your ground rent, land regularization, lease renewals, consents to develop or assign, and service charges, and secure your ownership today. Visit any SHC office nationwide to make your payments in full to benefit from the 15% discount. You can locate the State Housing Company Limited at Ring Road West, adjacent STC Yard in Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302-221-422 or 0552-725-656 or 0503-083-393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Men kokra branyina mada sopra Holman obina na yere na ode ne ko hin musaba madina chi manin huhre o gafra nim se woninye ene obehia ABA Hebas osofo 3 days osofo oyo ani osofo abrante osofo rasta bromai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA Hebas center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo ko ho ani na woni ate yenye operation wo ho yen sha hwehwani wo ho yen fadro so nwuye ni so wo ho eno ani se wudi didi keke na santam him woni so da ho clear woni how cry say yen nam how pradia ebi ebet ne se wo bo da bridge kojo takra no eno kra wo de kwa ebi ebesem na kenya na ho peme wodura ye fra ne sa manpower eno na be mo bo djuma sa branche e wona so ye kase ne wo do ma hinkro Ebenezer Preparatory School wa Akoma senso be wonu ABA Herbal Center wo kwada so djina se enjina se toilet no ge ye adjuma ejoda kopem memene da yen e wo 0541 565 199 ABA Herbal Center mani so da ho
Hello, me dey grow fine. Wonu muato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔkotia yareɛ no na ɛnam sɛ ahoɔden no a ɛwɔ nipadua no mu sa na ɛno ara na nipadua no ɛde ɛko atia yadeɛ no nti ɛma wɔn mu to ɛno nti na wobɛhia grow fine herbal tonic a yɛde koko ayɛ ɛma nipadua no nnuanenuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy ne bia a yɛtɔn abibiduro sɛ wopɛ ne dodoɔ mu atua frɛ saa ahomatorofoɔ yi 0244 596 532 ɔpɛfoɔ deɛ ɔma kwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wonya mfeɛ dumienu nnum bi FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom Mido, now then I would say why you stay for Sano. Eh, on no quanono, Jama bre. Of course, send your men sending me name with Chimeno, a more to treaty. Mean to me, sorry. Who name one? And no, me free don't buy and me catch you say. Mato 3P garlic mixture, and to Numbian San Wakoda. Me who yana sawada. Sawano 3P garlic mixture. And Mamoja edu mofu saneno. E cheye natural garlic papebi any idea. Aha, now no, Madame Fukofimpo catch me say. You work natural have for be drobi or modiaba. Your friend 3P garlic mixture. Who could to dinner wapaso na sorry, who complaining no. So one 3P a big Johnny say whom Edroy and your mapping for and my woman of four and answer kwada wonye and fear to me. FDA AG a Jedian Kratsui at 3P garlic mixture. Ubenya bi wo memu pharmaceutical shops and herbal shops in them. Bokuma say ubenya bi wo Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidan, Danny Herbal, any Angelos, Fred Piwak 024 28824 and 020 100 0021. What's what the am na affect you ti? Yes, who go school no a. And kenei. One ya anya ko assistant say per day. Enye. Wo kwa we hunu ma memo bre. Hwane me etoto de ma wo sister. Abranti o de na ode ama wo. Ka kire me ka de ode ama wo kire me. O ma de en. Pacho ma me hwe. O ma wo de en. Pacho ama me. She say de na ode ama wo. Pacho ba na ode ama me. Wa o ma ba papa hunu. E ba aboju wo mu. Rashida, me pacho mo me ebiem answer na makọ ne ma me ne so. Di kai tra abranti ne line no. E fa ma me biem na me kọ ma me ne so. Ye fre ma me no ho. Wo de di kai fre ma me na ma me ye wi abranti de still e be sa fre no. Wo hunu no wi me de ha me kra ne se wo ba be ka tra mo sa ha me na me nyem no. Na de mo ka se me ntumi nyem ba na mitimi nyem ba pa me wo ma nyem ba ko me wo ba ba ko ho. Na so we ne de yi me na me nyem ne de so be ma na ho like ntumi bi a wo osan wo ade ehia ase me no ho no na nka what's abrant ehwa no wote de me keka no Nitira ye pa na wakosia me na kai wo bia Wawe Obia saba be kansan fo de akere wo maame ene wo papa wo mu ade wo hunu akra na nya mfie se ni na nsa me fra no fonso wo fra no aya me fra no fonso na kola no yare nya ise na me ma wo fra no fonso na me say Solomon enti wo wi ase wo se pin na me so wo wi ase enti won kai me kola na oba no umoja no watu agu ana o se ma anya mi wo maba na me se wa ba wo wa mba wo asama me ba wa amane ne se akwala no wa yale wo me ba ma me to minisika me ba hello mama hello yo mama na apa what you say pa cho you na so ya me ado me ho ye pa Solomon mama na me ne ka say pa cho ai ya da ni dia ni Solomon no wa hunu ai okay ena no na ye ne wodi enkomo oba no solo o wa hene fa say
na wo adwuma mu adwuma mu wɔ hene na adwuma mu na wo enkawie no ha nti wo kɔ enne na wabɛfi wo yɛ sɛ mo frɛ no nti wo kɔ wo ba ne hɔ ne nti solo se ɔba ne hɔ ne me pa chawani si mu da bɛn me pa chaw anɔpa ya no wo ba nti anɔpa ya ɛne onya medri because ɔba no ɛne wɔ maame ɛwɔ me nkyɛn sese ya nti Solomon minim sɛ wotwa wo ntro sɛ yɛ no kuro ba wo deɛ sɛ adeɛ nsa yɛ deɛ yɛ mo nya mesobo na maame ɔba Solomon wonim sɛ ɔne baabi awo minim da na no me ka kyerɛ wo no minim a ba kyerɛ mu sɛ deɛ na no wo kyerɛ mu kyerɛ yɛ no yɛ tie wo deɛ me deɛ ne wɔ wa ha obi ka sɛ wo hwɛ ɔba na aba nso ɛhwɛ wo ɛne wɔ sɛ wo bɛsua adwuma wo ni bi na me nso agya me yɛyɛ gala nkakra nti menya kakra no ɛne wɔ me sɛ wo bɛsua deɛ me nsa nso ba no wɔ ampa a me wɔ te hɔ ne wɔ sɛ wɔ kɔ hɔ no wɔ akɔ akɔkyerɛ na ɔne na akɔ dwuma wi ana ɛhɔ ɔne na kɔɔyɛ me wɔ ha na wɔfrɛ me sɛ adwuma no wɔnyɛ pita wɔbɛyɛ nti agya meyɛ ntoboa a kakra menya bi a na mede kɔ na mede afɛnde no ne yɛde kɔ saa ɛna ewoma no wɔba sɛ adwuma no wɔntumi nyɛ nam saa de nti sɛ wɔntumi nyɛ ne kaakaaka wɔ so wɔntumi nyɛ ɛne nyinaa yɛne ne ahea ne yɛne ne teɛ yɛne ne teɛ nso mmerɛ kakra wuie no wɔyare paa nyame sɛ yɛnka no kɔ wɔyare daa hɔ wɔyare daa hɔ naa ne ho ɛbaa ne kakra wɔ ɛnaa no biaa ɛne obi bɛfrɛ ne sɛ wɔnyɛ adwuma bi wɔme yɛnkɔyɛ ɛne wɔkɔɔyɛ a wɔma yɛn nso ne kaa sɛ me bra baako wɔso wɔkɔ gala na wɔmo asogyafoɔ no bɔɔ ne tue wɔ nwura mu turu no kɔ ahyɛ firigi mu sirisi a na Solomon no mewɔ nka biribi ɛnkyerɛ me sɛ ebi ama mekɔ a makɔnyi sɛ wɔ baabi anaasɛ wɔwo ɔbaa no nso so wɔno nso wɔnim sɛ wɔno kɔ ano wɔnyi me da kɔkɔraa da ɛna me nso mementeɛ nkɔraa ne wo a yɛde ne brɛ me nkɔraa bebree wɔ me nkyɛn sɛ meekasa siisi a nka nyɛ boa payɛ sɛ nnipa no wɔno wawo wɔne na nyi sɛ a mɛtumi akasa ɛwɔ nkɔhwɛ akɔraa no nti mokɔ ɛna na deɛ ne bɛfrɛ me sɛ solo picture ba bɛtɔɔ fidie no so deɛ wɔhwɛ na yɛ ampa ɛnna agya yɛnso yɛfrɛ wɔ a me nso yɛ menim fa ho mede so wɔ ne nti wɔno no wei mo kaa wei no a wɔba a yɛ na mebusa sɛ na wo deɛ woakɔyɛ a wommɔ mamanneɛ wɔsɛ maa no wɔpɛre no wɔsɛ kasa nyinya mo nti wɔnya bi a ne wɔsɛnde no nti adwuma no sɛ yɛ deɛ ɔka sɛ wɔabrɛ gɛ ne sika dade a ne wɔboa nti anɔpa yi ɛna no mefrɛ ne sɛ wɔmmra nti anɔpa yi no wɔbɛduruyɛ ɔba anɔpa yi a wɔdwane wieɛ ne ɔno ɔyɛ sɛ wɔbɛkɔ hɔ nti sɛ sɛ deɛ menim sɛ ɛbɛyɛ kakra ne wɔdu ɛhɔ no na wobisa ne sɛ wawo ɛne ade a wɔka sɛ ne ɔsuro so ɔbɛka kyerɛ ɔka mfie akora no anya kyerɛ wo mepaakyɛw ɛno deɛ menim ntumi nkyerɛ no ne deɛ wanka wo nana no anya mfie nkono 9 years wayɛ ayi ɔno kɔ ne ho ayɛ ayi nka bɛyɛ mate no kada bere nko wɔ me nkyɛn ɛkɔ sukuu wɔ ha ɛme menim a wɔkɔ sukuu wɔ ha ɛbi sɛ akora baako pɛ no na ano aduane ɛyɛ sɛe ano aduane yɛ sɛe akora baako na ano aduane ɛyɛ yi sɛ wonya bi kɔ na de ma no ɛna adwuma sɛ yɛ afrɛ wɔ baa no maame waboa ɛntwerɛ na ɔdi twa awɔ no woba Solomon sɛ yɛde akora no kora gyina hɔ na yɛde nkora ɛbɛɛ 4 ka ho ɛma ɔmo yɛ 5 menyi ne sɛ ɔbɛhunu so ɔbɛhu a na ɔsɛ no ebi a wɔde wɔno ɛna bɛhwɛ nkora no ahunu sɛ mebɛnie wɔnim ne ba no ɛyɛ na ankɔ yi kyɛw pa naa ne nyinaa yɛgu so sɛdeɛ biribi abɛtɔ bɔkɔɔ na afra no yɛso yɛnya kakra a yɛde asɛnde maame na afra no nso wɔnya aduane yɛde ne ɔde no akɔ akɔto sukuu mu wobida sɛ wowo no ahwɛ ɔba a ɛna aba nso wɔhwɛ wo memenim a nka wɔn nyinaa nka ɛma kadaa bere nka akora no wɔnim nkyɛn nso a kakra a yɛbɛnya bi a yɛbɛtumi de asoma ma ɔmaame no nso anya ahotɔ no afra no wɔde no akɔ sukuu no yɛne yɛnim asɛm no kɔa no gɛ no bɛfrɛ me kɔa mekɔyɛ me nwanwa agye me nsɛm ɛkyɛ sɛ menim hɔ hwee sesei ɛne ɔno nso wanka anka sesei mekɔa wɔ mo yɛyɛ na mene frɛ wɔ nua maa mo ɛbɔ wɔ ma ne na wɔn sɛ me Solomon sei na aba ɛna
what the men come out will be empty. And you know, or say, cut that. More can your TV, Mr. Na mepacho ma me na oba solo nisu bai ete se waye basa na me pacho debi me ne se e bia kora no sabi boni ska kora na obeba me nche wontimi enka me na me hwesa sabi ni so wo sigire gina ene bia wo hye dem a wo mpie nya hwe na me kobo ne promusa ne fe ade wo se ma bia me nika wo bia ne me gidi na me dia man ya guma se pa me kasa ha wo nya guma na wo boa engineer na wo be ye na wo benya kakra bo ne wo nimu afidie no ho adwuma ahanso wo nimu afidie no ho adwuma obi mfaw nti wono wo ye ya nti obi ada wo ma kwa na na no ya da mo pre ye na no wonya adwuma wo ko ena wo wo be ko di sia enne me hu so wa ba be gade ya nta so wo kwa ye no se wo ko okay wa woda Debbie, Uniba. Samo. One Aplana. Yeah, now was saying, no, dear, Yame Yatum, na wunya kwine ne, ababa wana solo ne wo ye mame, ekasa, me pacho, na chope bi owa, bodi mama ame no, eni abusia ne pa, because Solomon, anu etia womu kese pa. Wani abusia na eni ni ye kra because woni obi baba enyi nsane a wotumi fa 60 cities na wodi akwa akoma abusia ne se wo mo fa nko yi nyi nsane no ntumu wan sura afere wa anko yi me na mama me ka ta nyi mu a ka wenyi na ka ma dia nyi mu a ka ma ifi san kura wo men tai wa ena nye kura na ye ko nye mu nye afia te wo sabi yedidi akura ba ko pen nano aduane eye sagi me wo bo mama ni anka mama ka we nyina anka ema awu be me me se wono apa bo se ni gira die so amene wo kata ni eni papa se sadie wo ba tole mu na obuta obia ebe kam na tamaki na wo so lo mo wo nya ba sabata kura nti ada no ade no hu no sai wo wa tidie ne so di mirika eye ba na mi se ko ma ba kura ma da wa we be nya sama ma sore na wo soro mo wo afidie na so na me kwa me yesa soro mo ya je ya lanche ne pa enti ena me ko ya ne so me ko hu ni pita na ampa me pre no adwuma mo na mta na wo dia wa kwa ya ye nyina ya so kora an teda wa se ma mi suro sa me kan na mta bu suro wa chiri ma po kwa ya wo tai wa chiri ma po ka chiri no kwa wa wo ba ko sa me tia tia na wo kwa wa chiri ma be po ate pai ene ta ka ekirem na chese Solomon won fie be say Solomon wo benya be 30 okay ana 25 mo ba ana say 25 or 29 okay okay ntina wo chire mo se na chire ma wo mo nyina akra wo ni ade anya chire ba ka chire na wo ba ko ana di wo di Solomon no so dia wo ba nti wo ka wo na akuna enye sa wo yesa mama me kama mani hu kan su ya mi gina mu anopade anwure sai wo ba no kwa mi ni da ko me bo wo se wo gina nsuo mu me sai wo ba no dia na ye kan si mama na wo ka sai wo ka nsuo a wo gina mu eti gala no wasam na wo ka na me ka sai wo gina nsuo because minimdi eti me bi sa asam we facha me pa na ni ayati ye ne se solo se sabia son sabia nya do ba me facha mamenka na wo ba wati ya ni ye ka che so wonya isa nkwase akeka no wo ma me ye ya afo wo ti riche mu enti wo ka se wo gina nsuo mu na eye me nwanwa ai na ansam ya na gala no me so me ne mu kakaka sa die me che se wonya ya afo wo ti riche mu me pa cho me nya ya afo be bia me ko bia me papa me nya ya po na wono no na si se wa ma ne me nyina abo mi tu mi ho asama meka e cha se we no ka na me sa kwa ba ko kra e ye se ya wo kwa kwa di no ma wa kwa ko nyam e yin ti me plamo ma da wo ma mo ka bi ntra wo ba no me ne mama me pa jo oba no ene wo ma me e wo ha ya enti we di no kra
Salamatu. Enti no ayi oba no so a wona no wo ye no so ha. Aisha Rashida. Me pacha ayi Solomon amina wa homa ne so no. Mame ene ne nkasa ene Solomon ame nkasa. Na wonyoju wakoma. Ma. After hello. Mo ye. Me pacha me ho ye pa na so ho. Nyame adom abusiafo no ho ye. Wa mu nyina ho ye. Yeah. Ta. Na gode kade ho tse. Ye da se pa. Ye da se say Solomon what dey yaw no ade ahye me kumam sa. Na Solomon no oba ne de wa ye me ne de. Ma mi anyame suro ni nipa o kanya sa asama ebaba me ne mo ntamu no kanya papa kina men so mete ya ti ni so mi nu da kokora mate me so mi nimu na we nyina ye mba na kofa baaye mi ni asam bia maka kire wo ba ne se Solomon na me da na se me da na se pa wala me ka se somewhere and shimia na me boa na midimani ato wo sontara mi nimo wo so wonnim me mi obata pati se wa mi obata ti se wa mi fa boni bia anya dai ya oka na me da se oba no kasa kira ne pa na mo pani dia mo pani ya mitimi nje o nana ne firi wo nsem wati asi wo wanti asi wo ayawa wo dia eya no kore pa ya no kore medinya medi pa wa chew mesrawo me dia ne de ehame na bata busia no mommo modina kwan a mo ba faso abehu busia na mo ne wo mo ba kasa na waje wo nana no ada akwa bata wo ho no ono na mehwehwe mati na ma wa botre sa dia wodi wani ato ye no mate kala ko te jodu fom mesra minima ka wo nyina nke madda mate nke madda mate an prami edigu me ha ya kile bidin ebi wo sukuu ye ba ka yo ka bi ye nyina woni na ko ye nyina ya wa ha na minima ka wo nyina ma ni se ne petada efidie ne so a na na obi premier de ba ko premier ya fidie na picture ne de onua TV ni Akoma FM wabu nti se no ja to na na de be ma ja to na te se de wo gu me mo bo no enu na me de be ma mate se nya ko pon to supa ewu makoma so ne bi ani amunya ho abotre sa de mo nya mate akora ba ko pen yenti me na no obi nimo de obehwe bie yenti me na no kasa sa e ma wo ba na so e na me san nimu atam na ka enuru be bia e kon mate ya kata de be sending mate be pa no so ye be pa na ba ha mate be pa na na anya sa oba no de Solomon ye no ka midina chi akasa mi le wona ya wote wiase ka woni ho mate kama boni dua kura ma ne bra bo kura ya basa letraw na me di ba mi ato so se me so me ya bata iti se wo mate ntimi fa boni entua obika mate obi na de boni batua me kade a me bo mpa ye se e ma boni mfirma num emfa ntua obika mate ntimi sala wada kutogebu fom so me sra mi koto je nyina so bu fom e pa wa kere se bomodin na ba hu busiafo no mi da mi yasomafo o yasoma me si mi ndi akwala na achi na wo ma ye bedi asam no wo mu wo ho na da ye baka na fidie so na ye de ba ye adwuma obo modin na wa ba hu bebi a onana no ehia woni abusia ni asam bia sa wo se wo ba je wa de a ye de ba ma mate sa wo se wo ma akwala na atena ye ho nso a na sa nyame adom na sa wo ba ye nipa na sa wo ba fa wa de a me dia me ba
me ba ne yaka wi a wono wa ya mfo so me ba ne yaka wi a me ba pra no na ba be school me ba be pa no me na school mate atam edina me selaw ka bibi ma wo mo akra no ya be ba ya ba aba be pa akra no me o fra djuma ba ya djuma be se wo fri wo ba ya wa ya be pa djuma so ni ko engineer na woni mo ya ahaya mfa ene wono so ba ya woni mo ye ya da no a ye hu no le peta na fidie ne so ada no an obi be sense wo me enko wo ye djuma bi wo me enko ko ye bia wo koy ano fence me hu say wa ba be chance that wa ba hu so ma yo na me mu sa kore ya me cha kwante me mu sa kare do ti me da ye ni mu sa de do ji ya wa ba ho ti me sra mo sa de mu me mo bona mu di bia ejai achamen mu sa mo bo na fla no si ye ni mo ya ba me ba de fan na me dia na sa me na school wa ni be kire na no so fefefo ne akra kama bi su mate wo su sa egu ne yem wo timi busa ne ma me senti da wo ho enti da wo ho e da no ma me ba fle Solomon say wo ne akwala nkasa wo ya kasa nana ya wo ho ye enu anu no just 10 years eh wa ye ni anko yi the Solomon ya no wa ya bro pa enso nyame ya ma yi ni kula wo je na me ka chen say woni bia woni bia no wa ko man e da woni bia ma ti nya fere e da di mu nyewu obi no wa wante asamna wa nana mama tie wo die tie aha nana tie nana papa le wa he wo nana ni ho woda ni ho woda ne ho ye na so da ben mi ho me ba be ka wati ye le ba be show mo akoma nto yem wo papa na wo se wa ni wo mewa me be wo na ma ba be ka wati ye akoma nto yem o nana e wo ho wo nana o se wa mo bebre wa se wa mo bebre wa pa na yo ta ma ye kata Medasifa. Oh, yamin sila won so. Baba show. Baba show na papa na. One day you baba. Na baba show. What the one more job for? Maybe be an out. Mini wa. Mama, when yamin sila, what ma was say kura gume. Hey, say ya one na wa baby o. Ah, mama, mummy no amote hey. Moso nonso na eye me ya se mo amote say no mo nonso se mo donso a enka ye kasa be ye ketua bi ka adwuma be ye mmra ma ye mame onyame ma nkwatete wate gala no awutuo no o enche obejai esa se nyame ma wo kopie gold kakra ka bi so kopie so aya afre na wo ya wa ma kakra wo pa me kakra wo di ama me nyame ma ko ya che say because ebi ba won nsam a wo che say wo be hwa me bi aso abonten so fo nyina wo nyame nhira no wo nyini che wate oma wa hoden enti wo di ya be san ne wedding komonti da mu ba siesie mo ho na mo be ba no na wa me yam se da say na mo beba na ye hia mo ne nyina so yetumi akobi na asetena no yen so yatena se bi why yo nyame enshira wo pa me pa cho de me ka ye de ma refi god in de wo benya unya ma refi me mate ma be boni bi ama enshira wo di no kre da se bye eno ba pa batampa bye nyamisra okay na kiss no wo here kiss wo bi ni epe enye nra wo bi ni epe enye nra de ni bia enye ayi abrantie ba ko no wo maami de ni bia wo wutu se maami say bam mame wo bu ato wo yam
Eraho. Na also ani ase nyina atata ne suo. Energy na asareho like way happiness mixed with sadness. Tears of joy. Oh, mommy, mesu. Wokai wo bra wabra for 9 years. Wokai wo bra wabra for 9 years. Eto betwa. Why? Nyame ayadom. Ora ho ana enije na ada no wosu nka bibi kire me. Sala. Enije na ada ni sun yi ana. Ni nyina ka ho. Osoro sane abehwe wo ho. Osoro tie o. Enche ukomu bedwo. Why? Na ye bom paye. Se onanen dachi bi. Onyame ma wo nkwa ne ahoden. Na onanen meye yie emeto na abrewa. Won peka ketewa bi ma wonamu a wo kodi dwade wo ko yempaibo a mosque e de wo ko na won so wadi wo bre eso ade. Nyame nhyira wo pa wa ya ade. Nye obi ananka sabre enka mami yenemu no de na esoso nka atemni anka unpa ko bedi no ebe te said you no mpo na nyem obai na ensoso wa ya ade. Onyame nhyira na ebusuani. Rashida. Mami. Ede na woka. Mama juma nkoso. Amen. Mama juma nkoso. Amen. Me na se da bia me de ba mama. Me abia ma no ka kira o se juma nkoso no. E ba ya bo ho bo. Amen. I receive it in the mighty name of Jesus. Amen. Hey. I was here go ho. Insira de ya de ba waji o, mama. Ma ji obi ni ba bia ni insira be fra bo. Allah ya obi nim ba bia ni insira be fra ba. Nti ya de mawa je Allah onye okese wate. Mami no kra na mo kan ye mede no. Rashida. Mami. Ade na wo ka kire bibiri kira ye no ye. Pacho nyame nhyira mo. Onsho bibia. Amen. Do bia koma erhwerade enyem famma. Enfie sen ni ena wakoa antentam. Enfie be sen ni. Mama pacho me check. Enfie sen ni me pacho beka. Enfie sen ni. Ena wabra wo pesomufa na wunya. Senka obehunu abrantie mpo abusuafo na wunya. Enfie sen ni. Pacho 9 years. 9 years ni. Da be na aba ha. Pacho Tuesday. Enti Tuesday, Wednesday. Would that be a Tuesday, Wednesday? That the same day. Tuesday na yan sorry for free yakonya so yan pompo ena yenya results at the free we case no but 9 good years. Intino wo bay na ususu hu che obi afa me nko nye de kwa kwatere TV so wo bi ha you obi ha ebra wo bra no enipa ben ena sorry ya wo ma usika se Rashida ji nefa to kokoma wo bayi no obi ma usika na anu wa yare enye wo no maame eno wo papa no ebusua no ena na ebo mpempen enye mo a abontin su ni ben enso ka susu hu kire wo bi bra wo ba no a ko mbeka cho se ma ye do kotere TV so wani mre na enso so ebra wo baaye danwa yatumi ehunu ene de wo hweye ewo TikTok de wo tie ye wo hweye wo Facebook ena fe YouTube na wo tie ye ewo Akoma 87.9 FM no pacha wo te won wani nye wani age aboroso Akoma toyem said ye maame adane no we ye tears of joy wo hunu ya wonye yani age ko kwatene nkafiri hene kwakwati ebusuafo nka afiri hene wa block ne line wa friend wenye yi
wɔfo obi phone no frɛ no a no wabrɔke no ɛhɔ nso a wonim baabi a wɔhyɛ wɔbɛsua adwuma tí wobɛhu no wɛn ɛyɛ hɛyaa nyame edi yɛkyi nti yɛde nsa so biribia mu a ɛyɛ yie yɛbɔ nyame mpa yɛwie no ne bɛkasa sala nti ada a ɔbɛba no ɔmo ba me yɛ hunu na metu abɔfoɔ aka ho na kyɛ sɛ yɛn nyinaa no yɛakɔ akɔhyia mu na sɛ wɔsɛ ha koraa no yɛbɛba ha yɛne wɔn mu nyinaa yɛne abusua no ɔmaame ne obiara bɛba ne yɛaba ha na ɔmo de deɛ ɔmo wɔ ato atiefoɔ anim ne yɛada wɔn ase ti sɛ duru berɛ wɔsɔ ɔbɛfa ne nana na wɔbɛfa no na ɔde ne kɔ why nti sɛ obi wɔ keesi a wɔnyɛ dɛn sɛ asɛm bi kyiri wɔ bi so wokura deɛ ɔntumi nka ne yie sala sɛ asɛm bi kyiri wɔ bi so te sɛ wɔ bɛyi deɛ yi a wɔnyɛ dɛn ontu anamɔ nkɔ yi ontu anamɔ mbra nkagu mu ma me ontu anamɔ mbra ontu anamɔ mbra waba ha deɛ a nyamba twetwa agye no ɛbɛboa no nso yɛn nyinaa ɛbɛboa yɛn nyinaa nti ɛneɛ na kyɛ sɛ yɛmfa nsi ha deɛ paa ne yɛnsa aka no nti no montwɛn yɛ kakra nti yɛba a ne yɛhunu deɛ aka ne yɛde bɛto asoɔ no why okay amen ɛyɛ Akoma 87.9 FM and afei Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 and afei TikTok Kenwood Media and also share ɛwɔ so na sɛne so ma me sɛ ɛnɛ ɛyɛ Bible Center ɛnkasa nyina da ɛbɛto ato adeɛ mu abubuo no mpa mu abubuo wɔ kyiri kasɛ ukotodwe ujepe mepache wɔ stroke ɛne yadeɛ bia ɛbɛkɔ akɔwie ɛwɔ Bible Center nti wanya nkwanhyia na ɛnɛ wɔkye ho anyi a Bible Center akache ɛnɛ wɔsɛ wokoro na yɛbɛhwɛ kama kumasi ato nso agogo Agro Hospital ne nkyɛ wɔ Nkran Spenters Road 18 Junction frɛ 0244988004 0244988004 akyɛfo ban yarewa nyinaa bedwa ne 3p garlic mixture ɛno ɛne yɛdura yɛde garlic ne wɔ na aka bom ɛne yɛde ayɛdura fancy jasonia fancy yanka ɛno nso ɛno no ɛno nti ebi immune system na pressure no kɔ menstrual pains no kɔ high sugar level no bi why kase do stroke asthma wodwe so ano ya se ɛyɛ oya anase wofu na ahye wonum 3p garlic mixture etu ase ba bi eto nro bia no wobenya bi ato 0248 928824 0248 928824 grow fine ɛyɛ mojadro papa yɛde koko ɛna yɛ ɛno nti wonan no wonsa ɛyɛ wutititi woda wontumi ɛna wonu wato wontumi ne di oba wo fichi kromo ensensensem di buburija be ma wontumi mo adwuma sanse entini no mu asisie wonya grow fine mojadro ɛbɛyɛ magic no ɛde ama 0244 596532 0244 596532 baby atwa adro bia so ubenya grow fine microcredit ɛyɛ bills microcredit say or ma bosia no watumi de ayɛ adwuma no watumi de atua wo bills na say bibia yɛ kama de wunya ɛyɛ Ghana card frɛ 0596 920833 0596 920833 currency venture Dr. Amua enupa yɛde aba yɛ friend Zahara man capsule Zahara mixture ne G capsules no ɛna afɛ yɛwɔ Hindi herbal mixture no so ɛwɔ hɔ sɛnre wunya bi ntɔ yɛ a wadaworo maako mesiko pebitɔ esan sɛ wonom a ɛhɔ na abɛhu ne sɛ ampa Dr. Amu a ɛduro no ɛyɛ papa wobɛnya bi atɔ baabi ɛtɔ no bi na mmom frɛ 0246 3483 34 0246 348334 sɛ wo pɛdodo mu atua Samens Vital Bar Mission ne capsules agan wɔse ɛto se man memedro ni sa tika yade ɛbɛkɔ a Samens Vital Bar Mission ne capsules no wo ba woda wo se mintim die na house ana keka ho me ma ho so bubu mu ni nyina yiye bi shake your body fajino boko ne ko dedim Samens Vital Herbal Mission ne capsules no ebi we me ko ya na me so fo yi bedi o se ade na wakaka na ho sa nano na me bisa Yesu Kristo nano amebo mpa na me se papa Yesu Kristo afidie we so de peter okote de ndi endro papa heaven yi me ko bi ro no Oboko bi wo. And everybody say jai. Oyebi wa hefa. Oyebi osoro. Say the boy. Say ya disabua. Ye be pedra di bejira so. Say ya den a. Ene nyame se ba ko ye wadwuma na ni na me anam boy.
Ɔno de na nje ofo die be ya. Na nyame wo Nyame no kasa da. Anya na Sa na mi bisa se adwuma mi to kotede ndi adru. Sa nsem hu ni sa. Ana nyame ka se ye adwuma na. Ɛna ɔse ne nyame adwuma. No no ana bo ade no. Nti se mu ayɛ mara ye hia dru. Nti me bɔ ho de wura nya hwe. Na ɔka sɛ ye ni aduaba no. Ne Mfa han ne sa ya. Nyame ya te so asoma akosi ayɛ ya te. Why ɔde ya te. Ɛna nti wɔse nyame na asoma nti nyame ya da ase. So asoma no so meton kotede nu. Yo, na me maka da mese me ka je nyame se ya te. Suma ɔde suma ma akoso no. Kotede nu adu na ɔmeton no. Ɔguso a wɔton. Nti ya te ya da na se. Opa wa dia ka. Wọ́n àwọn sí nyàmé kúrò àmà ọ̀kọ́ ni mo sẹ́ nyàmé àmà ọ̀kọ́ sẹ́ náà sí nyàmé àmà ọ̀kọ́ sẹ́ wọ́n fà wúwi àṣẹ náà wọ́n bẹ̀ tán kọ̀tẹ́tẹ́ nínú ẹ̀dùn ní nyàmé kúrò àṣẹ àṣẹ sẹ́ tán ẹ̀nà mi dẹ́ nyàmé àṣẹ sẹ́ yẹ dẹ́ náà ṣe tó o ti mi dí máa kó o bẹ́ẹ̀ wí àṣẹ nyìnà kọ̀tẹ́tẹ́ ní ẹ̀dùn ẹ̀nà ọ̀dẹ́ ahẹ́ nìsa. Yẹtí kúrò wọn ni ẹ̀ka sẹ́ mu obi àǹkà adé wọ́n ká adé àwọn bẹ̀wù èdè nsẹ̀ yẹ bí àǹkà ẹ̀sẹ̀ ìfowó wù ẹ̀kọ́ sẹ́ ni ẹ̀mẹ́sùn mi nǹka adé ni òwú yìí baako sẹ́ ẹ̀ ntì wọ́n kọ́ ká adé ni wọ́n wù. ọ̀run sún dà họ mẹ́rẹ̀ mú yẹn ni màá ká adé. 0240616061 Nema won san kasa men's invited reni be Pastor Julius all check nada akwaba na mekwe akwaba mejo so kwadede ndi wura enu na meye enu ho adwuma na meye enu anso na mi de nyame aya de se we ka mema adwuma ba se nyame atimi de ama ma de a da na se obo wa fa so obo nyame obo ade o to nso bo awie na otimi suma ma so kwadede ndi nyame su wo wo ba Mumi enka papa we ni hu papa na wonye hu anka ma so ti adwama o olumai de na ati de be bi sa won so questions they will ko se wo do ye be so questions bi na wo to wo bo so bo wo lu na bi we sa wo ntamu na se ade we ji e anu ka de se na mo na de na na ja na ja anu ne mo nya de anu ye ko school ya ko school ya ta ye so mo ye wodro ni mo ma ni ade na ko ti de clear na mo de na be na ye ti mi ye bi na be na ye ye ke mo so ma ye bi na wo tumi na anu mpo nyame aya na we ya kai anu kura chese shape na se de asie yi shape no salamatu asam ya salamatu asam se Solomon ma me na ba bia mo di great na ba se mo kwa eya momra I don't think time I'm na register I don't think time I'm na register akosia topa de ye kan yin obeka ni na nti we ta ko mu se songon Lago mami na tie fase na mencha me bana na ya e Besanjis Laundry Services ma onu osibi bia office ni omo bia de kwa obesi atoso kama de amount na ya na Jodi nso na pam shirts no ma me na afi efia na makosi nti ukọ patasi ya Jodi nso ho obepam no mama kama ma enemani age papa mani age o ewiase we pa u kan se me na se wo ni papa te se ma me efu ya ka confusion ni wiase afena message ahụ Yesu preaching on mountain na so no na hu say there is a replica on earth o say inshira ene patafo ono be shira na ohwe kwan a maame na timi afa so solve case na ho wa me so de atofom say ka meeting maame me adwe awura ni meeting no meeting bi was enti ye onipa abosu bi see that we wiase saa bre era no obi be je fe ma bla nenu obi be ye ma bla kese enti me ya na ko kai ma bla na ma be kai ma bla me say eh na de nyame no obobi yi bi free nwiem ana so obo yi nyina onyini bi ene bi bo mo bai maame na botre ni me hu bi da maame ni ye na anye le nko ya masu yo ne na na kasa ko masu mama me bona baso na sade nyame ama na koma pasa no yo ade nko so anya ne sa na omma
nkusie wiye na nye nipa nyina na ye de oye kwamo wale Debbie, where do you want us to check? Papa. Ma, oh yes. Mama, what am say? Nipa bebre wu. Na nkan se omu wu because of anokrekre. Yeah. Nze ma meti na o kasa kanye nyame akwa boni due kunu kura masa America. Nipa bebre wu wo duabo ano na nsese nko. E wo fi dada. Abaya ya okotwe mpana fu ya. Hwempna fu. Ye boni dua yi. Abre me hwe kwaso la so tiase. Menyi ni. Je no aye o liba on de me hwe so la so tiase. Mama, enkasa tibia no gidi na nkotwe ne ho bokwa. Ma mi su bi wa kola mu a ma sa dua we kinya no. Aneda me bo ma me aba so na mama ti foto mo asese ye da so ni pesu bia eye papa nyame hwehwe na ekani pa bom di asomdue ba eno na ye nyina ye mprehwe. Na adwuma we ye free ye ni wo ti akapi mo radio so e kontoko toma na ne ade odi fo nyina na tiro mami no ye ma ble ne bi ma odi ade Be mo di ni ti. aso sila wo defend ya afiri wa bless me ma ble Ase won na ne wo ye. ma ble aso obi edi no obi aso ni obi anse wo pe obi anse wo pe won se ma wa ble no wa ble wa ba de ho eble wa ba de ho anjalaba eble wa ba de ho obi anu otu efim ba ben enfi otu ma obi a enso se wa ble Say the salame to my make catch Rashida de. Ata se coffee ne to yi. awa anya dem am shoot ati wa ble ni bibia se akoma bonni ne kuta ma me na no kora mo nka mama me de me se enye mpenfo bebre na se go ni nyansa wo eno ya abaya wo ya brand ni wasi so na wo ye me ko ma me aseme o ye mam peninti nko be ka se me ka no kra kire wo nyanya mpenfo ni na nyansa wo mtirim eno you will be wa wo na ye example abobra mami ye example mami dia so na wo manager na manje dia o ka tro kra na ne ho mo asori me ka dia wo se dia o si kasa e solve problem no as one na wo manager right ona wo no na me ka se so ni bubo mu bana wa so mo kra waju ano kra na mami se we se dum je de mama be se na obi efu awon ya na je amunya ntimi nka hwe nti na me de ya futu che se ma so mano a ma me ntimi e si na ma sa ma de me be ya se me be futu se obi ampe ma me su ba ni bi na proverbs kura ka se moaye boko esanka Proverbs chapter 15 we se moaye boko sanka ni be na asem den ehnya bufu nti emu bebre wan kan se ekoto amane bu so last 3 weeks so se mama bre me na ma sa me da na me ka pem obito me so na me fast nti ma ye bre me de pem to na me si ya rambacho asaya me kwa ye ma wana na de bia me ne kasa wo je won sa wo se we kwa yo ba ka se nye sa de aka me kwa me ko na so me obi hu ohu a ebe ye yi nti de afitafo bi wo ha ye nko na me senye hwe ye nko na me tu cabinet sa me tu ka no already na me tie ni se de me sikasa na o ka che na kro na nam se bra yem so ye sofu na me dia bo ni ka ni no na ka se na we ha de we me to me pa so sofu bi be ye because sofu bi ye sa ma ye hu ni oje share agba wo ye wo ko to say you know to say ye moshire ba ko na se me ma cha se me na no sofu me nye nkwanche sofu bi de enye me nim se nye na de enye nim se ye because me ya pem nim se mafun even though ka na you so pick up sa ayi ba bi na da pick up na ball nti push ba fun kakra kanya we but me see na me say nko ye mawo because me nim se mafun o ka se me ya chawo na ye ko ye sen o mo ko mu pia ko so kakra ma me fit Ghana si na ko auto ma me se me na me maniska otu mo 50 na me ma no na we ntimi ko konto kwa abura kede o so me minu sabi ya punch me ni uma sabi ke me ni wa so me ba na glass ya aya ha de ya me se aburo me se ma no so but edu baby ma kasade kasade adwuma wan ko mo bu akwa bi
Mama, Kasa. Kasa. Mama, Mami, any common Ababa Yafasu, Samami, a friend in our mountain and Kasa to kill fully and dear. Thank you to Trump. Oh, and the Kamikaze, the Kasabi, coming in way. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Echo baby kosivi, oh how baby kosivi. Ayaka baby kosivi, oh ham baby kosivi. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Come on, Cardi and Cosivi, come on, Cardi and Cosivi, Asante and Cosivi, a new breed and Cosivi. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma dansiom na yetumi diatsena all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it. Oh, I thought.